Ahemfo nwoma etoso mienu ti baako. Na Ahab wu akiri no Moab te Israel so atua. Na Ahasia firi na bansoro dan a ɛwɔ Samaria no eni ehurankasa mu hwe ase na ɔyare na ɔsoma abɔfo na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Monkɔ nkobisa Ekron nyame Baal-zebub sɛ menya yadeɛ yi mu nkwa anaa. Na Awurade bɔfo ka kyerɛ Tisbini Elia sɛ sɔre furu kɔhyia Samaria hene abɔfo no na ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnam sɛ Onyankopɔn bi ni Israel nti na morekɔ akobisa Ekron nyame Baal-zebub hɔ adeɛ. Enti Awurade se mpa a wafrɔ no woremfiri so nsane na wuo na wobɛwuo. Na Elia kɔe ɛna abɔfo no san baa ne nkyɛn na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Adɛn na moasane aba yi? na ɔka kyerɛ no sɛ ɔbarima bi foro behyiaa yɛn na ɔka kyerɛ yɛn sɛ monsane nkɔ ɔhene a ɔsomaa mo no nkyɛn ɛnkɔka nkyerɛ no sɛ Awurade sie nie ɛnam sɛ onyame bi nni Israel nti na wasoma rekɔ Ekron nyame Beelzebub hɔ adebisa yi. Enti mpa a waforo no woremfiri so nsane na wuo na wobɛwuo. na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Ɔbarima a ɔforo ba behyia mo na wɔka mo nsɛm yi no te sɛn? na wɔka kyerɛ no sɛ ɔyɛ ɔbarima a ne ho nwiinwii na ɛnwoma abɔsoɔ bɔ n'asene. na ɔse Ɛyɛ Tisbini Elia. na ɔsoma 50 so safohene ne na 50 kɔɔ ne nkyɛn na ɔforo kɔɔ ne nkyɛn na hwɛ na ɔte bepɔ no atifi na ɔka kyerɛ no sɛ Nyankopɔn nipa ɔhene se sane bra. na Elia bua se 50 so safohene no sɛ sɛ Nyankopɔn nipa ne me a ogya mfiri soro nsane mɛhye wo ne w'aduonum. na ogya firi soro duru bɛhyee ɔno ne na 50 no na ɔsane soma 50 so safohene foforɔ ne na 50 kɔɔ ne nkyɛn na obua se no sɛ Nyankopɔn nipa ɔhene se sane bra. na Elia bua se wɔn sɛ sɛ Nyankopɔn nipa ne me a ogya mfiri soro nsane mɛhye wo ne w'aduonum. na Nyankopɔn gya firi soro duru bɛhyee ɔno ne na 50 no na ɔsane soma 50 so safohene a ɔtɔ so mmiɛnsa ne na 50 na 50 so safohene a ɔtɔ so mmiɛnsa no foro kɔe na ɔkɔkotow ne nankroma anim Elia anim na ɔpaa ne kyɛw ka kyerɛ no sɛ Nyankopɔn nipa ma me kra ne wɔn kuwa 50 yi kra aboa nyɛ din w'ani so. Hwɛ ogya firi ɔsoro aduru abɛhye akane 50 so asafohene baanu no ne wɔn 50 no na afei ma me kra aboa nyɛ din w'ani so. ɛna Awurade bɔfoɔ ka kyerɛ Elia sɛ ɛne no nsane nkɔ nsuro n'anim. na ɔsɔree ne no sane kɔɔ ɔhene no nkyɛn na ɔka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie esiane sɛ wasoma abɔfoɔ sɛ wɔnkobisa Ekron nyame Baal-zebub hɔ adeɛ sɛdeɛ onyame bi ne Israel a wokobisa no asɛm nti mpa a wafrɔ no oremfiri so nsane na wuo na wobɛwuo. na owui sɛ Awurade asɛm a Elia kaeɛ no na Yehoram si n'anan mu dii hene Yudahene Yehosafat ba Yehoram afe a etia 2 so efiri sɛ na onni ba na Ahasia ho nsɛm kaeɛ deɛ ɔyɔɔyɛ no wantwɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma no mu. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 2. na Awurade rebɛfa Elia ɛho mu akɔ ɔsoro no Elia ne Elisa firi Gilgal kɔe na Elia ka kyerɛ Elisa sɛ mesrɛ wo tena hae na Awurade asoma me Betel. na Elisa kaa sɛ Awurade te aseɛ na wo kra te aseɛ yi merennya wo hɔ. na wosim kɔɔ Betel na diifo ma a wɔwɔ Betel no firi adi baa Elisa nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ wonim sɛ na Awurade rebɛfa wo wura firi wo tiri so akɔ. na ɔse Me nso minim munye kom. na Elia ka kyerɛ no sɛ Elisa tena hae na Awurade asoma me Yeriko. na ɔse Awurade te aseɛ na wo kra te aseɛ yi merennya wo hɔ. na woduru Yeriko na diifo ma a wɔwɔ Yeriko no twe baa Elisa nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ wonim sɛ na Awurade bɛfa wo wura afiri wo tiri so akɔ. na ɔse Me nso minim munye kom. na Elisa ka kyerɛ no sɛ tena hae Awurade asoma me Jordan no.
Na ɔse, sɛ Awurade te aseɛ na wo kra te aseɛ yi, merennya wo hɔ. Na wɔn baanu no kɔe. Na diifoɔ mma no mu 20 kogyinagyina wɔn tentenso akyirikyiri. Na wɔn baanu no gyinaa Yordan no. Na Elia faa ne ngusoɔ bobɔ de bɔ nsuo no mu, na ɛpae kɔɔ ha ne ha. Na wɔn baanu no nam asase pɛsɛɛ so twae. Na baa sɛ wotwaeɛ no, Elia ka kyerɛɛ Elisa sɛ, bisa deɛ menyɛ ma woɔ ansa na wafa me afiri wo nkyɛn akɔ. Na Elisa se, ma wo honhom abupɛn 2 mmra me so. Na ɔkaa sɛ, wabisa ade a ɛyɛ den. Sɛ wohu me sɛ wɔrefa me afiri wo nkyɛn a, ɛbɛyɛ saa ma wo. Na sɛ anyɛ saa a, ɛrenyɛ. Na ɔnam rekorɔ na ɔrekasa no, hwɛ, ogya te aseɛ nam ne ogya pɔnkɔ a ɛbɛpaee wɔn baanu no ntam bae. Na Elia fa ahum mu foro kɔɔ ɔsoro. Na Elisa hwɛe na ɔteɛ mu sɛ, Mɛgya, Israel te aseɛ nam ne wɔn apɔnkɔ sotefoɔ. Na wɔanhu no bio. Na wɔsɔɔ n'atadeɛ mu suan mu 2. Na ɔmaa Elia nguso a efiri ne ho guiɛ no so. Na ɔsane begyinaa Yordan no. Na ɔde Elia nguso a efiri ne ho guiɛ no bɔ nsuo no mu kaa sɛ, ɛhe na Awurade Elia Nyankopɔn no ara wɔ? Na ɔbɔ nsuo no mu, na ɛpae kɔɔ ha ne ha, na Elisa twae. Na diifoɔ ma a wɔwɔ Yeriko a wɔwɔ ntentensoɔ no hunu no, na wɔkaa sɛ, Elia honhom abesi Elisa so. Na wɔba behyiaa no, na wɔkotow no butuu fam. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ mmarima a wɔyɛ nam 50 wɔ wɔn koa mu. Ma wɔnkɔ nkɔhwehwɛ wo wura. Na ebi ase sɛ Awurade honhom ama ne so kɔ de no akɔto mmepɔ no bi so anaa mmɔnhwa no bi mu. Na ɔse, Monsoma. Na wɔhyɛɛ no ara maa no yɛɛ no ahometeɛ no, ɔkaa sɛ, Monsoma. Na wɔsomaa mmarima 50, na wɔkɔhwehwɛe nansa, nanso wɔanhu no. Na wɔsane baa ne nkyɛn, na ɔno deɛ, na ɔte Yeriko, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, manka mankyerɛ mo sɛ monkɔ o. Na kuro no mufoɔ no ka kyerɛɛ Elisa sɛ, hwɛ, kuro yi dabea yɛ fɛ, sɛdeɛ me wura hunu yi. Na nsuo no nyɛ, na asase no ma apɔn. Na ɔse, mommrɛ mmayewa foforɔ, na momfa nkyene ngu mu. Na wɔde brɛɛ no. Na wofiri adi kɔ nsuo aniwa no ho, na ɔkɔhwie nkyene no guu mu hɔ, na ɔkaa sɛ, sɛ Awurade sie nie, ma sɛ nsuo yi yadeɛ, wowuo anaa apɔn biara remfiri mu hɔ bio. Na nsuo no yɛɛ dɛ de besi nnɛ da yi, sɛdeɛ Elisa kaeɛ no. Na ofiri hɔ foro kɔɔ Betel. Na ɔrefra kɔ ɔkwan no soɔ no, mmɔfra nketewa firi kuro no mu ba bɛgoroo ne ho ka kyerɛɛ no sɛ, Eti pa frɛ. ɛna ɔdanee ne ho, na wohunu wɔn no, ɔde Awurade din domee wɔn. Na asisi bereɛ 2 firi kwaeɛ no mu ba bɛtetee wɔn mu mmɔfra 42. Na ofiri hɔ kɔɔ Karmel bepɔw ho, na ofiri hɔ nso sane baa Samaria. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2, ti 3. Na Ahab ba Yehoram bedii Israel so hene Samaria. Yuda hene Yehosafat afe ɛtɔ so 18 so. Na wodii hene mfeɛ 12. Na wɔyɛ Awurade ani so bɔne, nanso na ɛnte sɛ n'agya ne ne na. Na wɔyii Baal ahoni a n'agya yɔɔeɛ no hɔ. Nanso ɔbataa Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no bɔne ho, na wansane amfiri ho. Na Moab hene Mesa yɛ nnwanyɛfoɔ, na ɔmaa Israel hene nnwanten mma 1,000 ne adwennini 1,000 ho nwii. Na Ahab wuiɛ no, Moab hene te Israel hene anim atua. Na ɔhene Yehoram firi Samaria da no ara. Na ɔkɔkanee Israel nyinaa. Na ɔkɔe, na ɔsoma ma wɔkɔɔ Yuda hene Yehosafat nkyɛn sɛ, Moab hene ate m'anim atua, na wo ne me bɛkɔ ne Moab akɔko anaa? Na ɔse, Mɛkɔ, mete sɛ wo, me man te sɛ wo man, m'apɔnkɔ te sɛ w'apɔnkɔ. Na ɔkaa sɛ, ɔkwan bɛn so na yɛbɛfa akorɔ? Na ɔse, Edom srɛ so kwan no. Ɛna Israel hene ne Yuda hene ne Edom hene sii mu kɔɔeɛ. Na wokyini 9 kwan. Na nsuo ni hɔ mma dɔm no ne mmoa a wodi wɔ akyire. Na Israel hene kaa sɛ, Ao, Awurade afrɛ ahemfo baasa yɛahyia sɛ wɔde wɔn rekɔhyɛ Moab nsa.
Na Yehosafat se, Awurade diyifoɔ bi ni ha a yɛbɛkɔ ne nkyɛn akɔbisa Awurade. Na Israel hene nkoamu baako buaa sɛ, ɛha na Safat ba Elisa ohwie nsuo gu Elia nsa soɔ no wɔ. Na Yehosafat kaa sɛ, Awurade asɛm wɔ ne nkyɛn. Ɛna Israel hene ne Yehosafat ne Edom hene sane kɔɔ ne nkyɛn. Na Elisa ka kyerɛɛ Israel hene no sɛ, ɛdeɛn na me ne wo yɔ? Kɔ w'agya adiyifoɔ ne wo na adiyifoɔ no nkyɛn. Na Israel hene ka kyerɛɛ no sɛ, Daabi, na Awurade afrɛ ahemfo baasa yi ahyia sɛ ɔde wɔn rekɔhyɛ Moab nsa. Na Elisa se, sɛ Asafo Awurade a migyina n'anim te ase yi, sɛ ɛnyɛ Yudahene Yehosafat anim na mehwɛe a, anka merenhwɛ wo na merenhu wo. Na afei momfa sankuboni mmrɛ me. Na sankuboni no rebɔ no, Awurade nsa baa ne so, na ɔkaa sɛ, sɛ Awurade sie nie, muntutu mena bɔnhwa yi mu. Na sɛ Awurade sie nie, morenhunu mframa na morenhunu osuo. Nanso nsuo bɛyɛ bɔnhwa yi ma, na moanom. Mo ne mo nantwikuo ne mo mmoa. Na yɛn nso yɛ mmerɛ Awurade ani so, na obeyi Moab nso ahyɛ mo nsa. Na mobɛbobɔ afasuo mu nkuro nyinaa ne nkuro a ɛyɛ fɛ nyinaa. Na moabubu nnua pa nyinaa na moasisi nsuo aniwa nyinaa na mode aboɔ asɛe mfu pa nyinaa. Na nɔpa a wɔrebɔ aduane afɔdeɛ no, hwɛ, nsuo firi Edom kwan so bae, na nsuo no yɛ asase no ma. Na Moabfoɔ nyinaa tee sɛ ahemfo no reforo aba ne wɔn abɛko no, wɔfrɛfrɛ wɔn a wobetumi amia amiadeɛ nyinaa ne wɔn a wonya nnwɔeɛ no hyiae, na wobegyinaa ahyia so. Na wɔsɔree anɔpatutu, na owia repue nsuo no soɔ no, Moabfoɔ hunu nsuo no agya no hwaa sɛ ɛbere sɛ mogya, na wɔkaa sɛ, mogya nie, ahemfo no ne wɔn ho adi nnɔmmata akunkum wɔn ho. Na afei Moabfoɔ, monkɔ asadeɛ ho. Na wɔbaa Israel nsraban ho no, Israel sɔre kunkum Moabfoɔ, na wodwanee wɔn anim, na wɔkɔɔ mu kɔkunkum Moabfoɔ. Na nkuro no, woburii, na mfupe nyinaa wɔtotoo abo guguu so mmiako kosii sɛ ɛso kataeɛ. Na osisii nsuo aniwa nyinaa, na obubuu nnua pa nyinaa, gye Keharaset na wogyaa n'aboɔ. Na ntɔmmoɔtofoɔ kotwaa ho hyia bɔɔ no. Na Moab hene hunu sɛ ɛdɔm no ano ayɛ den papa ama no no, ɔfaa mmarima 700 a wɔtwe nkranta kaa ne ho sɛ ɔrete mu akɔ Edom hene ho, nanso wantumi. Ɛna ɔfaa n'abakan a anka obesi n'anan mu adi hene no, na ɔde ne bɔ ɔhye afɔdeɛ ɔfasuo no so. Na abufuo kɛseɛ baa Israel mu, na wɔfiri ne ho san baa wɔ asase so. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Na diifoɔ mma no mu baako yere team frɛ Elisa sɛ, Wakoa, me kunu awu, na wo ara wunim sɛ na wakoa suro Awurade, na ɔkafoɔ aba rebɛfa me mmabarima baanu akɔyɛ ne nkoa. Na Elisa ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na menyɛ ma woɔ? Kyerɛ me ɛn, ɛdeɛn na wowɔ wɔ efie? Na ɔse, wafena ni hwii fie, gye nguhina biako pɛ. Na ɔkaa sɛ, firi adi kɔfemfam nkuruwa wɔn a wɔtete bɛn wuo nyinaa nkyɛn. Nkuruwa hunu, ma no nɔɔso. Na sɛ wobɛ mu a, to wo ne wo ma no pono mu, na hwiehwie gu nkuruwa no nyinaa mu, na fa deɛ ayɛ ma no sisi nkyɛn. Na ofiri ne nkyɛn kɔe, na ɔkɔtoo ne ho ne ne ma pono mu. Wɔn deɛ, wɔde nkuruwa no brɛɛ no, na ɔno nso hwiehwie guguu mu. Na ɛbaa sɛ nkuruwa no yeyɛ amaama no, ɔka kyerɛɛ ne ba sɛ, fa kuruwa bi brɛ me bio. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, kuruwa biara ni hɔ bio. Na ngo no twae, ɛna ɔba bɛka kyerɛɛ Nyankopɔn nipa no, na ɔkaa sɛ, kɔ na kɔtɔn ngo no, na fɛkyi a woka, na wo ne wo ma ni deɛ aka no ntena ase. Na da bi Elisa sene kɔɔ Sunem, na ɔbaa kɛseɛ bi wɔ hɔ a ɔhyɛɛ ne sɛ ɔmmɛdidie. Na daa ɔretwa mu a ɔma ne hɔ kɔdidi. Na ɔka kyerɛɛ ne kunu sɛ, hwɛ, mahu sɛ Nyankopɔn nipa kronkron ne oyi a ɔbɛsen yɛn nkyɛn daa yi. Ma yɛnyɛ abansoro fasuo mu pie ketewa bi, na yɛmfa mpadua ne ɛpono ne adwa ne kaneadua nsisi hɔ ma no. Na sɛ wɔba yɛn nkyɛn a, wama ne akɔ hɔ. Na da bi ɔbaa hɔ, na ɔma ne kɔɔ abansoro pia no mu kɔdaa hɔ. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra Gehasi sɛ,
kɔfrɛ Sunemni no bra. Na ɔkɔfrɛ no bae na obegyina n'anim. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ka kyerɛ no sɛ, hwɛ, wodi ɔhaw yi nyinaa aha wo ho ama yɛn. Ɛdeɛn na yɛnyɔma woɔ? Wowɔ asɛm bi a ɔnkɔka nkyerɛ ɔhene anaa ɔsafohene? Na ɔse, Me deɛ mete me nkurɔfoɔ mu. Na ɔkaa sɛ, Na ɛdeɛn na wɔnyɔma no? Na Gehasi se, Ampa, oni ba, na ne kuru nso anyini. Na ɔkaa sɛ, Frɛ no. Na ɔfrɛɛ no na obegyinaa ɛpono ano. Na ɔkaa sɛ, Afida sɛsɛ bere yi mu no, wobɛyɛ ɔba etuu. Na ɔse, Ɛnyɛ saa, me wura, Nyankopɔn nipa. Ɛni atorɔ nkyerɛ w'afenaa. Na ɔbaa no nyinsɛnee na ɔwɔ ɔbabarima afida no mu, bere a Elisa ka kyerɛɛ no no mu. Na abɔfra no nyinii. Na da bi ofiri adi kɔɔ n'agya nkyɛn awitwafoɔ nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ n'agya sɛ, Meti. Na ɔka kyerɛɛ aberanteɛ bi sɛ, Ma no so kɔma ne na. Na ɔmaa no so de no brɛɛ ne na. Na ɔde no tenaa ne nankoroma so kosii awigyina, na owui. Na ɔforo de no kɔtoo Onyankopɔn nipa no mpa no so. Na ɔtoo ɛpono no mu na ofiri adi. Na ɔkɔfrɛɛ ne kunu sɛ, Mesrɛ wo, soma mmeranteɛ no mu baako ne mfurumu aberua no mu biako brɛ me. Na mentoto mmirika menkɔ Nyankopɔn nipa no nkyɛn na memmra. Na ɔkaa sɛ, Adɛn nti na wopɛ sɛ wokɔ ne nkyɛn nɛ yi? Ɛnyɛ ɔsrane foforɔ na ɛnyɛ homeda. Na ɔse, Ewom. Na ɔhyehyɛɛ afunumu bereɛ no, na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, Ka no kɔ ara, engu amerikatuo mu mma me, gye sɛ meka me kyerɛ wo. Na osiim, na obeduru Nyankopɔn nipa no nkyɛn Kamel bepɔ so. Na Nyankopɔn nipa no hunuu no akyirikyiri no, ɔka kyerɛɛ n'abɔfra Gehasi sɛ, Hwɛ, Sunemni no nie, afei tu mmirika kɔhyia no, na ka kyerɛ no sɛ, Wo ho yɛ, wo kunu ho yɛ, abɔfra no ho yɛ. Na ɔse, Ɛyɛ. Na oduruu Nyankopɔn nipa no nkyɛn bepɔ no soɔ no, ɔbɛsosɔɔ ne nan. Na Gehasi twi pinii sɛ ɔrebesum no. Na Nyankopɔn nipa no kaa sɛ, Gyaa no, na ne kra werɛ aho wɔ ne mu. Na Awurade de ahunta me, na wanka nkyerɛ me. Na ɔbaa no kaa sɛ, Mebɛsrɛ me wura hɔ ɔba, manka sɛ nnaadaa me. Ɛna ɔka kyerɛɛ Gehasi sɛ, Bɔ abɔsoɔ, na fa me poma kuro a nakɔ. Wotu obi a nkyea no, nso obiara kyea wo a ɛnyɛ no so. Na fa me poma kɔto abɔfra no anim. Na abɔfra no na kaa sɛ, Sɛ Awurade te aseɛ na wɔkra te aseɛ yi, merennya wɔ hɔ. Ɛna ɔsɔre dii n'akyire. Na Gehasi dii wɔn anim kɔe, na ɔde poma no kɔtoo abɔfra no anim. Nanso wante nne biara, na wɔanhunu nkwa ho nsɛnkyerɛnneɛ biara. Na ɔsane kohyiaa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Abɔfra no nyane. Na Elisa duruu fie hɔ no, na hwɛ, abɔfra no awu da ne mpa so. Ɛna ɔkɔɔ mu, na ɔtoo wɔn baanu pono mu, na ɔbɔ Awurade mpaeɛ. Na ɔforo kɔbutuu abɔfra no so, na ɔde n'ano butuu n'ano, na ɔde n'ani butuu n'ani so, na ɔde ne nsam totoo ne nsam, na ɔpono ne mu abɔfra no so, na abɔfra no honam yɛɛ hye. Ɛna ɔsane ba bɛnante ɛdan no mu kɔɔ ha prɛko ne ha prɛko. Na ɔforo kɔɔ bio kɔpono ne mu wɔ ne so. Ɛna abɔfra no nwansii mprɛnson, na abɔfra no buee n'ani. Na ɔfrɛɛ Gehasi sɛ, Frɛ Sunemni no. Na ɔfrɛɛ no na ɔbaa ne nkyɛn. Na ɔkaa sɛ, Fa wo ba no. Ɛna ɔba bɛhwee ne nan ase kotoo no butuu fam. Na ɔfaa ne ba no firi adi. Na Elisa sane baa Gilgal. Na ɛkɔm aba asase no so. Na adiyifoɔ ma no tete n'anim. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra sɛ, Fa ɛsɛn kɛseɛ si so no a aduane ma adiyifoɔ ma no. Na ɔbaako firi kɔɔ wuram sɛ ɔrekɔtete fan. Na ɔkɔhunuu wuram homa bi. Na ɔtetee so wuram ɛfrɛ ne ntoma ma. Na ɔba betwitwaa mu guu ɛsɛn a aduane wɔ mu no mu. Nso na onim. Ɛna ohwie maa nnipa no sɛ wonni. Na wɔredi aduane no bie no, wɔteɛ mu sɛ, Ewuo wɔ ɛsɛn no mu, Nyankopɔn nipa. Na wɔantumi anni. Na ɔkaa sɛ, Ɛnea momfa esiam mmra. Na ɔde guu ɛsɛn no mu, na ɔkaa sɛ, Hwie ma nkurɔfoɔ no na wonni. Na biribi bɔne bi nni ɛsɛn no mu bio.
na ɔbarima bi nso firi Baal Salisa bae, na ɔbrɛ Nyankopɔn nipa no aba a edi kan paano, atokoɔ paano 20 ne ayuo foforo a wonhwaneeɛ. Na ɔkaa sɛ, fama nkurɔfoɔ no na woni. Na ne somfoɔ no se, ɛdeɛn memfa yei minsi nipa ɔha anim anaa? Na ɔkaa bio sɛ, fama nkurɔfoɔ no na woni. Na sɛ Awurade sie nie, obedi na wagya bi. Ɛna odi sii wɔn anim, na wodii na wogyaa bi, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 Tinum. Na Siria hene Sahene Naaman yɛ onipa kɛseɛ ne wura anim. Na ɔwɔ animuonyam, ɛfiri sɛ ɔno so na Awurade nam gyee Siria. Na onipa no yɛ dɔmmarima a otumi ne ho, nso na ɔyare kwata. Nso na Siria asafo bi afiri adi kɔ, na wakɔfa Israel asase so abaayewa kumaa bi domum aba, na ɔsom Naaman yere. Na ɔka kyerɛɛ n'awura sɛ, sanka me wura wɔ odiifo a ɔwɔ Samaria no anim a, ɛne anka ɔbɛsa ne kwata yi ama no. Ɛna ɔkɔ kɔka kyerɛɛ ne wura sɛ, sɛɛ ne sɛɛ na abaayewa a ofiri Israel asase soɔ no ka. Na Siria hene no kaa sɛ, kɔ na bra na mɛtwerɛ Israel hene no nwoma. Na osim kɔe, na ɔfaa dwetɛ dwetikɛseɛ 10 ne sika nnwetɛbena 6,000 ne ntaadeɛ nsakyeraho 10 kurae. Na ɔde nwoma no brɛɛ Israel hene sɛ, sɛ nwoma yi ka wo nsa a, hwɛ, masoma makoa Naaman aba wo nkyɛn sɛ sa ne kwata no ma no. Na Israel hene kenkan nwoma no, osunsuane ne ntaadeɛ mu kaa sɛ, Onyankopɔn ne me na mekum na mama nkwa. Sɛ oyi resoma ama waba me nkyɛn sɛ mensa obi kwata yi. Ampa, monhwɛ nhunu sɛ asɛm na ɔrepɛ me. Na Nyankopɔn nipa Elisa tee sɛ Israel hene asunsuane ne ntaadeɛ mu no, ɔsoma ma wɔkɔɔ ɔhene no nkyɛn sɛ, adɛn nti na wɔsunsuane wɔn ntaadeɛ mu? Ma no mmra me nkyɛn na wɔnhunu sɛ odiifo wɔ Israel. Ɛna Naaman ne n'apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ba bɛgyina Elisa fie pono ano. Na Elisa somaa ɔbɔfoɔ ma no kɔɔ ne nkyɛn sɛ, kɔ na kodware mprɛnson Yordan mu, na wo ho bɛsane aba wo ho, na wo ho afi. Ɛna Naaman bu fuiɛ, na osim kɔe, kaa sɛ, hwɛ, mekaa no me tirim sɛ, frɛ na obɛfiri aba abɛgyina hɔ abɔ Awurade ne Nyankopɔn din, na ɔde ne nsa asra hɔ, na wasa kwata no. Damasko nsubɔntene aba na ne paapa, nyɛ nsene Israel nsuo nyinaa. Anka merennware mu na me ho mfi anaa. Na ɔdane ne ho de abufuo sii mu, na ne nkoatwe pini bɛka kyerɛɛ no sɛ, magya sɛ adekɛseɛ bi na odiyifoɔ no ka kyerɛɛ wo a, anka worenyɔ anaa. Na anka ntom sɛ waka kyerɛ wo sɛ, kodware na wo ho mfi. Ɛna osiane de ne ho kɔbɔɔ Yordan mu mprɛnson, sɛdeɛ Nyankopɔn nipa asɛm no teɛ no. Na ne ho sane baa mu sɛ abɔfra ketewa honam, na ne ho firii. Na ɔsane baa Nyankopɔn nipa no nkyɛn, ɔno ne n'asafo nyinaa, na ɔba bɛgyina n'anim kaa sɛ, hwɛ, ɛhunu sɛ Onyankopɔn bi nni asase nyinaa so sɛ Israel nko. Na afei gye akyɛdeɛ yi wako ansɛm. Na ɔse, sɛ Awurade a migyina n'anim te aseɛ yi, merenyɛ hwee. Na ɔhyɛɛ no sɛ ɔnye, na wampene. Na Naaman kaa sɛ, sɛ ɛnte saa a, ma wɔmfa dɔte a mfunumu pɔnkɔ 2 betumi asoa ma wakoa. Na wakoa remmɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ anaa afɔdeɛ biara ma onyame biara bio sɛ Awurade nko. Asɛm yi nko na Awurade mfa mfiri wakoa. Sɛ me wura rekɔ Ramon fie akɔsɔre hɔ, na ɔtwere me nsa soɔ, na mekoto Ramon fie. Sɛ mekoto Ramon fie a, Awurade mfa mfiri wakoa asɛm yi mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, kɔ asomdwoe mu. Na osim firi ne nkyɛn kɔɔ kwantia bi. Na Nyankopɔn nipa Elisa abɔfra Gehasi kaa sɛ, hwɛ, me wura agya Siriani Naaman yi, sɛ woanyɛ deɛ ɔde baeɛ no ne nsɛm, sɛ Awurade te aseɛ yi, metu mmirika mati no, makɔgye ne hɔ biribi. Na Gehasi tii Naaman. Na Naaman hunu sɛ obi di mmirika di n'akyire no, ofiri teaseɛnam no mu sii fam behyiaa no kaa sɛ, asomdwoe mu anaa? Na ɔse,
asomdue mu me wura asoma me sɛ hwɛ seesei mmeranteɛ baanu a wofiri adiyifoɔ ma no mu firi Efraim bepɔ so aba me nkyɛn. Mesrɛw, ma wɔn dwetɛ dweti kɛseɛ biako ne ntadeɛ nsakyera ho 2. Na Naaman kan sɛ, pene na gye dweti kɛseɛ 2. na ɔhyɛɛ no, na ɔkyekyeree dweti kɛseɛ 2 no mmoa 2 ne ntadeɛ nsakyera ho 2 no, na ɔde soaa ne mmeranteɛ mu baanu, na ɔsoa dii n'anim. Na oduru kokoɔ no ho no, ɔgyee wɔn nsam, na ɔde maa asie efie, na wogyaa mmarima no kwan ma wɔkɔe. Na ɔno deɛ ɔba begyina ne wura ho. Na Elisa kaa sɛ, Gehasi, ɛhe na wofiri? Na ɔse, W'akoa nkɔɔ baabiara. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Makoma ne wankɔ, bere a ɔbarima no danee ne ho firi ne teaseɛnam mu behyia wo no. Bere a wɔgye dwetɛ, na wɔgye ntadeɛ ne nwonnua, ne bobe nturo ne nnwan ne anantwie ne nkoa ne mfenaa nie. Na Naaman kwata no bɛfam wo ne w'asefoɔ ho daa. Na ofiri n'anim firi adie, na kwata ayɛ no fitaa sɛ sukyerɛmma. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2, ti 9. Na adiyifoɔ mma no ka kyerɛɛ Elisa sɛ, hwɛ, w'anim ha a yɛtie yi yɛ hiahia papa ma yɛn. Ma yɛnkɔ Yordan ano na yɛnkɔfa mpuna mmiako mfiri hɔ, na yɛnsiesie baabi wɔ hɔ ntena hɔ. Na ɔse, monkɔe. Na ɔbaako kaa sɛ, Penene ne wo nkoa nkɔ. Na ɔse, me nso mɛkɔ. Na ɔne wɔn siim kɔe. Na wɔduruu Yordan ano no, obubuu nnua no. Na ɔbaako rebu mpuna no, dadeɛ no firi tɔ nsuo mu. Na ɔteɛm sɛ, Ao, me wura, ɔkɔfrɛ me o. Na Nyankopɔn nipa no kaa sɛ, ɛhe na ɛtɔɔeɛ? Na ɔkyerɛɛ no hɔ. Na otwa adua bi too hɔ, na dadeɛ no bɛtaa ani. Na ɔkaa sɛ, Ma so fa. Na ɔtenee ne nsa fae. Na Siriahene ne Israel bedi ako. Na ɔne ne nkoa tu agyina sɛ, ɛha ne ha na mɛbɔ me nsraban. Na Nyankopɔn nipa no soma ma wɔkɔ Israelhene nkyɛn sɛ, hwɛ yie na woamfa saa bea yi so, ɛfiri sɛ ɛhɔ na Siriafoɔ nam reba. Na Israelhene soma ma wɔkɔ faako a Nyankopɔn nipa no ka kyerɛɛ no na otuu no ɛhofoɔ no hɔ. Na ɔsraa hɔ, ɛnyɛ prɛko na ɛnyɛ mprenu nko. Ɛna Siriahene akoma peree no asɛm yi ho. Na ɔfrɛɛ ne nkoa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Morenkyerɛ me yɛn mu deɛ ɔwɔ Israelhene afa. Na ne nkoa no mu baako kaa sɛ, Me wura ɔhene, ɛnte saa. Na mmom, odiyifoɔ Elisa a ɔwɔ Israel no na ɔkaa nsɛm a wɔkaa no wo da bikyire no kyerɛɛ Israelhene. Na ɔse, Monkɔ nkɔsra deɛ ɔwɔ, na me nso mamma wɔn nkɔfa no mmra. Na ɔkyerɛɛ no sɛ, hwɛ, ɔwɔ Dotan. Ɛna ɔsomaa apɔnkɔ ne nteaseɛnam ne dɔm kɛseɛ kɔɔ hɔ. Na woduru anadwo, na wobetwaa kurow no ho hyiae. Na Nyankopɔn nipa no somfo tua ahema sɛ ɔresɔre afiri adiɛ no. Na hwɛ, ɛdɔm ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam atwa kurow no ho ahyia. Na n'abɔfra no ka kyerɛɛ no sɛ, Ao, me wura, yɛbɛyɛ dɛn? Na ɔse, Nsuro, na wɔn a ɔka yɛn ho dɔɔso sene wɔn a ɔka wɔn ho no. Na Elisa bɔ mpaeɛ sɛ, Awurade, bue n'ani na wonhunu. Na Awurade buee aberanteɛ no ani no, ohunii. Na hwɛ, ogya apɔnkɔ ne nteaseɛnam ayɛ bepɔ no so ma atwa Elisa ho ahyia. Ɛna wosiane baa ne nkyɛn. Na Elisa bɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Mesrɛ wo, fa anifra bɔ dɔm yi. Na ɔde anifra bɔɔ wɔn, sɛdeɛ Elisa asɛm no teɛ no. Na Elisa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ ɔkwan nie, na ɛnyɛ kuro no nie. Munni m'akyi, na memfa mo nkɔ ɔbarima a morehwehwɛ no no nkyɛn. Na ɔde wɔn kɔɔ Samaria. Na ɛbaa sɛ woduru Samaria no, Elisa kaa sɛ, Awurade, bue yeinom ani, na wonhunu. Na Awurade buee wɔn ani, na wohunii. Na hwɛ, na wɔwɔ Samaria mfimfini. Na Israelhene hunu wɔn no, ɔka kyerɛɛ Elisa sɛ, M'agya, me mobɔ wɔn. Na ɔse, Mobɔ wɔn, deɛ wode wo nkrantɛ ne wo tadua afa no domum no na wobɔ no. Fa aduane ne nsuo sisi wɔn anim,
na wonni na wɔnom na wɔnkɔ wɔn wura nkyɛn. Na ɔto ɛpono kɛseɛ maa wɔn. Na wodidiiɛ na wɔnomeeɛ no, ogyaa wɔn kwan, na wosi mu kɔɔ wɔn wura nkyɛn. Na Siria fomfafoɔ asafo no antoa so amma Israel asase so bio. Na ɛno akyiri no, Siriahene Ben-Hadad boaa ne dɔm nyinaa no hyiae. Na ɔforo ba betuaa Samaria. Na ɛkɔm kɛseɛ baa Samaria, na hwɛ, wɔkaa wɔn nhyiamu ara de kosii sɛ, wɔtɔn afurumu ti gyee nnwetɛbena 20. Na mmuruburo bini kap abupɛnnan mu biako gye nnwetɛbena 5. Na Israelhene retwam fasuo soɔ no, ɔbaa bi bɔn no sɛ, Owura ɔhene, boa me. Na ɔse, sɛ Awurade amoa wo a, mefiri he na maboa wo? Emfiri ayuparebea anaa nsakyiamena mu. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na ayɛ wo? Na ɔse, Ɔbaa yi ka kyerɛɛ me sɛ, fa wo ba ma yɛnni ne nam nnɛ, na yɛdi me ba nam ɔkyena. Na yɛnoaa me ba no dii, na adeɛ kyeeɛ no, mese no sɛ, fa wo ba bra ma yɛnni, na wɔde ne ba no ahunta. Na ɔhene tee ɔbaa no nsɛm no, osunsuane ne ntaadeɛ mu. Na ɔretwam ofasuo no soɔ no, nkurɔfoɔ no hwɛe, na ofura yituma wɔ aseɛ de akata ne honam ani. Ɛna ɔkaa sɛ, hwɛ, sɛ Safat ba Elisa tiri toa so ne da yi a, Onyankopɔn nyɛ me sei na ɔnto so sei. Nanso na Elisa te ne fie, na mpanimfoɔ no tete ne nkyɛn. Na ɔhene somaa onipa dii n'anim. Na ɔbɔfoɔ no nya nnuro ne nkyɛn no, ɔno ara ka kyerɛɛ mpanimfoɔ no sɛ, sɛ mohunu sɛ owudini ba yi asoma sɛ ɔmɛfa me tiri. Monhwɛ, sɛ ɔbɔfoɔ no ba a, monto pono mu, na mompia no nkɔ pono ano. Ɛnyɛ ne wura na ase pimpim na edi n'akyire yi. Na ɔda so ne wɔn rekasa no, hwɛ, na ɔbɔfoɔ no resiane aba ne nkyɛn. Na ɔkaa sɛ, hwɛ, bɔne yi firi Awurade nkyɛn. Ɛdeɛn na mentwɛn Awurade menyi bio? Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2, ti 9. Ɛna Elisa kaa sɛ, Montie Awurade asɛm. Sɛ Awurade sie nie, wɔkyena sɛsɛɛ ayuosam susuo adeɛ biako bedi dwetɛbena, na atokoɔ susuo adeɛ 2 bedi dwetɛbena Samaria kuropɔn ano. Ɛna okunini a ɔhene twe ne nsa soɔ no buaa Nyankopɔn nipa no sɛ, hwɛ, sɛ Awurade reyɛ mpoma ɔsoro mpo a, saa asɛm yi bɛbam anaa? Na ɔse, wo ara wode w'ani behunu, na worenni bi. Na mmarima akwatafoɔ 4 wɔ kuro no pono ano, na wɔsesee wɔn ho sɛ, adɛn na yɛtete ha kɔsi sɛ yɛbɛwuwu? Sɛ yɛse, yɛbɛhyɛ ne kuro no mu a, ɛne yɛkɔm wɔ kuro no mu na yɛbɛwuwu hɔ. Na sɛ yɛtete ha yi nso a yɛbɛwuwu. Na afei, mommra ma yɛnkɔhwɛ Siriafoɔ nsraban no mu. Sɛ wɔgye yɛn nkwa a, yɛbɛtena ase. Sɛ woku yɛn nso a, yɛwu. Na wɔsɔree anwummerɛ fam sɛ wɔrekɔ Siriafoɔ nsraban mu. Na woduruu Siriafoɔ nsraban tia no, na hwɛ, onipa biara ni hɔ. Na Awurade ama Siriafoɔ dɔm atenteaseɛ nam ne apɔnkɔ ne dɔm kɛseɛ nka. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, hwɛ, Israelhene akɔgye Hetifoɔ ahemfo ne Misraim ahemfo adɔm atia yɛn sɛ wɔmmra yɛn so. Enti anwummerɛ fam wɔasɔre adwane, na wɔagyigya wɔn ntomadan ne wɔn apɔnkɔ ne wɔn mfunumu ne nsraban no sɛdeɛ teɛ no, na wɔn kwanti wɔadwane. Na akwatafoɔ no duru nsraban no ano no, wɔkɔɔ ntomadan biako mu kodidii nomee. Na wɔfaa dwetɛ ne sika ne ntoma firi hɔ kɔe de kohuntae. Na wɔsane ba bɛhyɛne ntomadan foforo mu, na wɔfaa hɔ adeɛ nso, na wɔkɔ de kohuntae. Ɛna wɔsesee wɔn ho sɛ, deɛ yɛreyɛ yi nye, ɛnɛ da yi yɛ asɛmpa da, na yɛn deɛ yɛayɛ koom yi. Na sɛ yɛtwɛn kosi adekyeeɛ a, ɛso bi bɛtɔ yɛn kɔn mu, na afei momma yɛnkɔ ahemfie nkɔka. Na wɔba bɛfrɛɛ kuro no apono ano hwɛfoɔ, na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛkɔɔ Siriafoɔ nsram, na hwɛ, onipa biara ne onipa ne biara ni hɔ, gye apɔnkɔ a wɔasesa wɔn, ne mfurum a wɔasesa wɔn, ne ntomadan no sɛdeɛ ɛteɛ. Na ɛpono ano hwɛfoɔ no frɛe ma wɔkɔkaa no ahemfie. Ɛna ɔhene sɔre anadwo no, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, mɛkyerɛ mo deɛ Siriafoɔ ayɔ yɛn yi. Onim sɛ ɛkɔm de yɛn,
enti na wafiri nsram hɔ koro sɛ ɔrekohu ntawuram. Na sɛ wofiri kuro no mu ba a, yɛakye wɔn anim no, na yɛakɔhyɛne kuro no mu. Na ne nkoa no mu baako buaa sɛ, ɛnea ma wɔmfa apɔnkɔ nkae a waka kurom ha no mu num. Hwɛ, wɔte sɛ Israel dodo a waka mu no. Hwɛ, wɔte sɛ Israel dodo a wahyeɛ no. Na ma yɛnsoma wɔn na yɛnhwɛ. Na wɔfa apɔnkɔ nteaseɛ na mmienu, na ɔhene somaa wɔn ma wodi Siriafoɔ dɔm no akyiri sɛ, monkɔ nkɔhwɛ. Na wodii wɔn akyi de koduru Yordan no. Na hwɛ, ntadeɛ ne nnoɔma a Siriafoɔ atoto agu wɔn ntɛmpɛ no mu ayɛ ɔkwan no nyinaa so ma. Na abɔfoɔ no sane ba bɛka kyerɛɛ ɔhene. Ɛna nkurɔfoɔ no firi adie kɔfom Siriafoɔ nsraban no. Na ayuo sam susuo adeɛ biako dii dwetɛbena, na atokoɔ susuo adeɛ mmienu nso dii dwetɛbena, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Na ɔhene yii okunini a ɔtwere ne nsa soɔ no sɛ ɔnhwɛ ɛpono ano. Na nkurɔfo no tiatia ne so ɛpono no mu, na owui, sɛdeɛ Nyankopɔn nipa no kasa a ɔhene sane baa ne nkyɛn no ɔkaeɛ no. Na ɛbaa mu sɛdeɛ Nyankopɔn nipa no ka kyerɛɛ ɔhene no sɛ, atokoɔ susu adeɛ bedi dwetɛbena, na ayuo sam susu adeɛ biako nso bedi dwetɛbena ɔkyena sɛsɛɛ Samaria kuro pono ano. Na ɔsafohene no buaa Nyankopɔn nipa no sɛ, na hwɛ, sɛ Awurade reyɔ mpoma ɔsoro mpo a, ɛbɛyɛ sɛ saa asɛm yi anaa? Na ɔse, hwɛ, wo deɛ wode w'ani behunu na worenni bi. Na yɛɛ no saa ara, na nkurɔfo no tiatia no kuro pono no mu, na owui. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 8. Na Elisa aka kyerɛ ɔbaa a onyanee ne ba maa no nya nkwa no sɛ, sɔre kɔ, wo ne wo fie, na kɔyɛ ɔhɔhoɔ baabiara a wobetumi, na Awurade afrɛ ɛkɔm, na ɛbɛba asase yi so mfie 7. Na ɔbaa no sɔree yɔɔ sɛdeɛ Nyankopɔn nipa no asɛm no teɛ no. Na ɔne ne fiefoɔ sii mu kɔyɛɛ ahɔhoɔ Filistifo asase so mfie 7. Na ɛbaa sɛ mfie 7 no awieeɛ no, ɔbaa no sane firi Filistifo asase so bae, na ofiradi kɔbɔn ɔhene sɛ ɔregye ne fie ne n'asase. Nso na ɔhene ne Nyankopɔn nipa no abɔfra Gehasi rekasa sɛ, ka me nneɔma akɛse a Elisa ayɔ no ɛ. Na ɔreka ɔhene sɛdeɛ onyanee owufoɔ no. Hwɛ, ɔbaa a onyaa ne ba maa no nya nkwa no ba bɛbɔn ɔhene sɛ ɔregye ne fie ne n'asase. Na Gehasi kaa sɛ, me wura ɔhene, ɔbaa no nie, na ne ba a Elisa maa no nya nkwa no nie. Na ɔhene bisaa ɔbaa no ɔka kyerɛɛ no. Ɛna ɔhene yii opiani bi maa no sɛ, dane deɛ ɛyɛ ne deɛ nyinaa, ne afuo no aba nyinaa, firi da a ogyaa asase yi hɔ de besi sɛsɛɛ ma no. Na Elisa kɔɔ Damasko, nso na Siriahene Ben-Hadad yare, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Nyankopɔn nipa no aba ha. Na ɔhene no ka kyerɛɛ Hasael sɛ, fa ayɛyɛdeɛ kura wo nsɛm, na kɔkɔhyia Nyankopɔn nipa no, na kɔbisa Awurade adeɛ ne hɔ sɛ, menya yadeɛ yi mu nkwa anaa. Na Hasael ba behyiaa no, na ɔfa ayɛyɛdeɛ kurae. Ɛyɛ Damasko nneɛma pa nyinaa mu bi, yoma 40 na ɛsoso. Na ɔba begyinaa n'anim sɛ, wo ba Ben-Hadad, Siriahene na ɔsomaa me wo nkyɛn sɛ, menya yadeɛ yi mu nkwa anaa? Na Elisa ka kyerɛɛ no sɛ, kɔka kyerɛ no sɛ, nkwa deɛ wubenya, na Awurade akyerɛ me sɛ obewu ara. Na ɔgyinee n'ani hwɛɛ no din kosii sɛ n'ani wuiɛ, na Nyankopɔn nipa no sui. Na Hasael kaa sɛ, adɛn nti na me wura resu? Na ɔse, efiri sɛ minim bɔne a wobɛyɛ Israelfoɔ, wɔn nkuro a ɛyɛ den no, wobɛtoto mu gya, na wode nkrante bekunkum wɔn mmeranteɛ, na woatete wɔn nkokoa ahwehwe fam, na woapaapae wɔn anyinsɛnfuo mu. Na Hasael kaa sɛ, na wakoa ne deɛn, ɔkraman yi a, sɛ ɔbɛyɛ adekɛseɛ yi? Na Elisa se, Awurade ama mahu sɛ Siriahene. Na ofiri Elisa nkyɛn kɔkɔduru ne wura nkyɛn, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛ na Elisa ka kyerɛɛ wo? Na ɔse, ɔka kyerɛɛ me sɛ,
nkwa de wubenya. Na ade kyeeɛ no, ɔfa mmua toma no bɔ nsuo mu de kataa n'anim na owui. Na Hasael si n'anan mu di hene. Na Israel hene Ahab ba Yoram afe a ɛtɔ so num mu, bere a Yehosafat dii Yuda hene no na Yuda hene Yehosafat ba Yehoram bedii hene. Odii mfirinhyia 32 na obedii hene, na odii hene mfie 8 Yerusalem. Na ɔfa Israel ahemfo kwan so sɛdeɛ Ahab fie wioe, efiri sɛ na ne yere yɛ Ahab ba, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Nanso n'akoa Dawid nti, Awurade ampɛ sɛ wɔsɛe Yuda, sɛdeɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛma no ne mma mu kanea na nyinaa. Ne bere so na Edom tee atua firi Yuda nsaseɛ, na okosii wɔn so hene. Na Yoram twaa mu kɔɔ Sar, na nteaseɛ nam nyinaa ka ne ho, na ɔsɔre anadwo kokunkum Edomfo a wɔtwa ne ho ahyia ne nteaseɛ nam so asafohene no. Na nkurɔfo no dwane kɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Edom te atua firi Yuda nsase de besi nnɛ. Ɛna Lebna nso te atua berɛ no ara mu. Na Yoram ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Yoram ne n'agyanom kɔdae, na wosiee no kaa n'agyanom ho Dawid kuro mu. Na ne ba Ahasia sii n'anan mu dii hene. Na Israel hene Ahab ba Yoram afe a ɛtɔ so 12 mu, na Yuda hene Yehoram ba Ahasia bedii hene. Ahasia dii mfie 22 na obedii hene no. Na odii hene afe biako Yerusalem. Na ne nadin de Atalia a ɔyɛ Israel hene Omri ba. Na ɔfa Ahab fie kwan so, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛ Ahab fie, efiri sɛ na Ahab asene no. Na ɔne Ahab ba Yoram kɔkɔnee Syria hene Hasael koen Ramot Gilead. Na Syriafoɔ piraa Yoram. Na ɔhene Yoram sane baa sɛ ɔrebɛsɛ piraa Syriafoɔ piraa no Rama, bere a wɔne Syria hene Hasael reko no Yesreel. Na Yuda hene Yehoram ba Ahasia sane kɔɔ sɛ ɔrekɔhwɛ Ahab ba Yoram Yesreel, efiri sɛ na ɔyare. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 tenkron. Na odiyifo Elisa frɛɛ adiyifo ma no mu baako ka kyerɛɛ no sɛ, bɔ abɔsoɔ ne fa nwoto a yi kura wo nsɛm, na kɔ Ramot Gilead. Na sɛ wuduru hɔ a, hwehwɛ anim si ba Yehosafat ba Yehu hɔ, na kɔ mu, na ma no nsɔre mfiri ne nuanom mu. Na fa no kɔ mpiakyiri pia mu, na fa nwoto a no hwie gu n'atifi. Na ka sɛ Awurade sie nie. Masra wo masi Israel so hene, na hene ɛpono no n'adwane, na nyina. Ɛna aberante a ɔyɛ odiyifo aberante no sii mu kɔɔ Ramot Gilead. Na oduruiɛ no, na hwɛ, ɛdɛm so asafohene tete hɔ. Na ɔkaa sɛ, mewɔ asɛm bi mese wo ɔsafohene. Na Yehu se, wode yɛ nyinaa mu hwan? Na ɔse, me ne wo ɔsafohene. Ɛna ɔsɔre kɔɔ ɛdan no mu, na ohwie ngo no gu n'atifi, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, masra wo, masi wo Awurade man Israel so hene. Na wobɛbɔ wo wura Ahab fie, na matɔ me nkoa adiyifoɔ no mogya ne Awurade nkoa nyinaa mogya so werɛ Isabel nsɛm. Na Ahab fie nyinaa asɛe, na matwa Ahab ni barima biara atwene. Akoa o, ɔdehye o, Israel mu. Na mɛyɛ Ahab fie sɛ Nebat ba Yerobiam fie, ne Ahia ba Baasa fie. Na akraman bedi Isabel nam Yesreel asase so, na obiara ni hɔ a obesie no. Na ohini ɛpono no dwanee, na Yehu firi adi baa ne wura nkoa nkyɛn. Na obi ka kyerɛɛ no sɛ, ɛyɛ anaa, adɛn nti na ɔbɔdamfo yi baa wo nkyɛn yi? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mo ara ne ɔbarima no ne ne nsa nkeka. Na ɔse, atorɔ, ka kyerɛ yɛn. Na ɔse, sɛ de sɛ na ɔka kyerɛɛ me sɛ Awurade sie nie, masra wo ngo masi wo Israel so hene. Ɛna ɔyɛ ntɛm yiyii wɔn ntoma de hyehyɛɛ n'ase ntwedeɛ no ara soɔ. Na ɔhyɛne totorobɛnto sɛ, Yehu adi hene. Yehu adi hene. Yehu adi hene.
na Nimsi ba Yehosafat ba Yehu pam Yoram tiri so. Nso na Yoram ni Israel nyinaa rewɛn Ramot Gilead, Syria hene Hazael nti. Na ɔhene Yehoram deɛ, na wasane aba Yesreel sɛ, ɔrebɛsa pira a ɔne Syria hene Hazael reko no, Syriafo pira no no. Na Yehu kaa sɛ, sɛ wɔ mo tiri mu a, ɛnea momma obiara mfiri adi nnwane mfiri kuro yi mu nkɔka no Yesreel. Na Yehu tenaa teaseɛnam mu kɔɔ Yesreel. Na ɛhɔ na Yoram da. Na Yudahene Ahasia ɛsane aba sɛ ɔrebɛhwɛ Yoram. Na ɔwɛmfoɔ gyina Yesreel abantenten so. Na ohunu Yehu asafokuo no sɛ wɔreba, na ɔkaa sɛ, mihunu asafokuo bi. Na Yehoram se, fa ɔpɔnkɔsotini so ma no nkohyia wɔn, na ɔnka sɛ, asomdwie anaa. Na ɔpɔnkɔsotini bi kɔkɔhyiaa no, na ɔkaa sɛ, sɛ ɔhene sie nie, asomdwie anaa. Na Yehu se, woni asomdwie wadeɛ na ɛyɔ, dane kɔ m'akyi. Na ɔwɛmfoɔ no kaa sɛ, ɔbɔfoɔ no aduru wɔn nkyɛn nso ɔnsane mma. Ɛna ɔsomaa ɔpɔnkɔsotini a otia mmienu, na ɔkɔduru wɔn nkyɛn no, ɔkaa sɛ, sɛ ɔhene sie nie, ɛyɛ asomdwie anaa? Na Yehu se, asomdwie fa ho bɛn, dane kɔ m'akyi. Na ɔwɛmfoɔ no kaa sɛ, waduru wɔn nkyɛn nso ɔnsane mma. Na ɔka pɔnkɔ no sɛdeɛ Nimsi ba Yehu ka no, na ɔka no denden pa. Ɛna Yehoram kaa sɛ, monsiesie. Na wɔsiesie ne teaseɛnam no. Na Israel hene Yehoram ne Yuda hene Ahasia firi adi wɔn teaseɛnam mu. Na wofiri kohyiaa Yehu, na ɔkɔtoo no Yesreelni Nabot asase no so. Na Yehoram hunu Yehu no, ɔkaa sɛ, Yehu, asomdwie anaa? Na ɔse, asomdwie ne deɛ, sɛ wo na Isabel adwamammɔ ne n'abayigorɔ bebree no rekɔ soɔ yi. Ɛna Yehoram danee ne nsa dwaneeɛ, na ɔka kyerɛɛ Ahasia sɛ, nkɔnkɔnsasɛm nie, Ahasia. Na Yehu de ne nsa sɔɔ agyan mu to bɔɔ Yehoram abasa ntam. Na agyan no hwiree n'akoma mu, na ɔhwee ne teaseɛnam mu. Ɛna ɔka kyerɛɛ ne kunini Bidka sɛ, ma no so to no twene Yesreelni Nabot asase no so, na kae sɛ me ne wo te apɔnkɔ so bɔɔ anan dii n'agya Ahab akyiri no. Awurade de atemmusɛm yi too ne so sɛ, ampa ara, mehunu Nabot mogyaa ne ne mma mogyaa no a, Awurade na ɔseɛ, na metua wo ɛso ka asase yi so. Awurade na ɔseɛ, na afei ma no so to no twene asase yi so, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Na Yudahene Ahasia hunuiɛ no, ɔfaa turo mu dan kwan so dwanee. Na Yehu tii no, na ɔkaa sɛ, momma ɔno nso teaseɛnam no mu. Ɔyɛ ɔsaa Gur aforoeɛ a ɛwɔ Yibram ho no, na odwane kɔɔ Megido, na okowuu wɔ hɔ. Na ne nkoade no nam teaseɛnam mu kɔɔ Yerusalem, na wosie no n'asieeɛ kaa n'agyanom ho, Dawid kuro mu. Na Ahab ba Yoram afe a ɛtɔ so 12 mu na Ahasia bedii Yuda so hene. Ɛna Yehu baa Yesreel. Na Isabel teeɛ no, ɔkekaa n'ani ho adubire, na ɔhyehyɛɛ ne ti, na ɔhwɛ mpoma mu. Na Yehu duruu ɛpono no ano no, ɔkaa sɛ, Simira okum ne wura no nya asomdwie. Na ɔmaa n'ani so hwɛ mpoma no, na ɔkaa sɛ, hwan na wɔmafa hwan? Ɛna piamufoɔ baanu anaa baasa firi hwɛɛ no, na ɔkaa sɛ, monto no hwe fam. Ɛna ɔtoo no hwee fam, na ne mogya bi petee ɔfasuo ho ne apɔnkɔ no ho, na ɔde teaseɛnam faa ne so, na ɔhyɛnee mu, na ɔde diiɛ na ɔnomeyɛ no, ɔkaa sɛ, monkɔ nkɔhwɛ ɔbaa a wadome no no, na munsie no, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔhene babaa. Na ɔkɔɔ sɛ ɔrekosia no, na wanhunu ne ho biribiara, gye ne tiri kwankoraa ne ne nan ne ne nsayam. Na wɔsane bɛka kyerɛɛ no, na ɔkaa sɛ, Awurade asɛm nam n'akoa Elia Tisbini no so kaeɛ no nie sɛ, Yesreel asase so na akraman bedi Isabel nam. Na Isabel funu ayɛ sɛ ewira dodoɔ mfofowa ani Yesreel asase no so.
na wanka sɛ Isabel nie. Ahemfo nwoma ɛtɔ so mmienu ti du. Na Ahab wɔ mmabarima 70 wɔ Samaria. Na Yehu twerɛtwerɛ nwoma na wɔsoma ma wɔde kɔɔ Samaria kɔmaa Yesre asafohene, mpanimfoɔ ne Ahab magyegyefoɔ no sɛ, Na afei sɛ nwoma yi ka mo nsa a, sɛ mowuramma wɔ mo nkyɛn na nteaseɛnam ne apɔnkɔ ne ɔfasuo mu kuro ne akodeɛ nso wɔ mo nkyɛn yi, monhwɛ mo wuramma no mu deɛ ɔyɛ ne deɛ ɔtene, na momfa no ntena n'agya adwa so, na monkɔma mo wura fie. Na wosuro pa ara kaa sɛ, hwɛ, ahemfo baanu no anyina n'anim, na yɛn deɛ yebegyina sɛn. Na deɛ odi efie no soɔ ne deɛ odi kuro no soɔ no, mpanimfoɔ ne magyegyefoɔ no soma ma wɔkɔɔ Yehu nkyɛn sɛ, wo nkoa ne yɛn, na deɛ ɔbɛka kyerɛ yɛn nyinaa, yɛbɛyɔ. Yɛrensi ɔhene biara, yɔ deɛ wopɛ. Ɛna ɔtwerɛɛ wɔn nwoma a etia mmienu sɛ, Sɛ mowɔ m'afa, na mubetie me a, momfa nnipa no, mo wuramma no tiri mmra me nkyɛn ɔkyena sɛsɛ Yesre. Nso na ɔhene mma no yɛ mmarima 70. Kuro no mu nnipa akɛseɛ no nkyɛn na ɔyɛnee wɔn. Ɛbaa sɛ nwoma no kaa wɔn nsa no, ɔfa ɔhene mma no kunkum nnipa 70 no, na ɔde wɔn tiri guu nkyerɛnkyɛ mu, na ɔsoma ma ɔde kɔmaa no Yesre. Na ɔbɔfo no ba bɛka kyerɛɛ no sɛ, ɔde ɔhene mma no tiri no aba. Na ɔse, Monhɔre no akuo mmienu ɛpono no ano nkosi anɔpa. Na anɔpa no, ofuradi kogyinaa hɔ, na ɔka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ, Mudi bem, hwɛ, me na mepam me wura tiri soɔ, na mekum no, na hwan na okunkum yeinom nyinaa? Monhunu afei sɛ, Awurade asɛm a ɔkaa no Ahab fie ho no mu biara rentɔ fam. Na Awurade ayɔ deɛ ɔnam n'akoa Elia so kaeɛ no. Na Yehu kum Ahab fie nnipa a wɔkaeɛ nyinaa Yesreel, ne ne nnipa akɛseɛ, ne n'amanifoɔ ne n'asɔfoɔ nyinaa, kosii sɛ wɔanya no obiara ama wɔamfiri mu amfiri. Na ɔsɔre sii mu kɔɔ Samaria. Na ɔwɔ nnwanhwɛfoɔ dan a wɔsesɛ mu nnwan no ho ɔkwan mu no, Yehu hyiaa Yudahene Ahasia nuanom, na ɔkaa sɛ, Hwan ne mo? Na ɔse, Ahasia nuanom ne yɛn, na yɛresane akɔhwɛ ɔhene mma ne ɔhemmaa mma no sɛ ɔte sɛn. Na ɔkaa sɛ, Monkye wɔn anikan. Na ɔkyeree wɔn anikan, na okunkum wɔn nnwansesa dan no ho amena ho, nnipa 42, na wɔannyae wɔn mu biara. Na ofiri hɔ rekorɔ no, ohunu Rekab ba Yehonadab sɛ ɔreba abehyia no, na ɔkyeaa no ka kyerɛɛ no sɛ, Wowɔ me ho akoma pa sɛdeɛ mewɔ no wo ho no. Na Yehonadab se, Ɛte sa, na sɛ ɛte saa a, kyia me. Na ɔkyeaa no, na ɔmaa no foro kɔɔ ne nkyɛn teaseɛnam no mu, na ɔkaa sɛ, Ɛne me nkɔ, na kɔhwɛ me ninku a metwe me ma Awurade. Na ɔmaa no tenaa ne teaseɛnam no mu. Na woduruu Samaria no, okum nnipa a wɔka maa Ahab Samaria no nyinaa, kosii sɛ ɔsɛee wɔn, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Elia no. Na Yehu boaboa ɔman no nyinaa no hyiae, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ahab som baa kakraa bi, Yehu deɛ ɔbɛsom no bebree. Na afei, baa adiyifoɔ nyinaa, ne nkoa nyinaa, ne n'asɔfoɔ nyinaa, momfrɛ wɔn mmra me nkyɛn. Momma obiara nka, na mewɔ afɔdeɛ kɛseɛ mebɔ me ma Baal. Obiara ɔbɛka no rennya nkwa. Na Yehu yɛɛ no anitie mu, sɛ ɔde bɛsɛe Baal nkoa. Na Yehu kaa sɛ, Mompae nhyia kronkron ma Baal. Na ɔpaee. Na Yehu soma ma okokyinii Israel nyinaa, na Baal nkoa nyinaa bae, wɔannya obiara a wɔama. Na ɔbaa Baal fie, na Baal fie yɛ ma firi ano kɔpem ano. Na ɔka kyerɛɛ deɛ ɔhwɛ ntadeɛ dan soɔ no sɛ, Yiyi ntadeɛ brɛ Baal nkoa nyinaa. Na okoyi ntadeɛ no de brɛɛ wɔn. Ɛna Yehu ne Rekab ba Yehonadab kɔɔ Baal fie, na ɔka kyerɛɛ Baal nkoa no sɛ, Mompeepee mu nhunu na Awurade nkoa mu bi a meka mo ho ha sɛ Baal nkoa nko. Na okɔɔ mu sɛ wɔrekɔbɔ afɔdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ.
na Yehu de mmarima aduɔwɔtwe agyina adi hɔ sɛ, sɛ mmarima a mede wɔn mmere hyɛ mo nsa yi mu biara firi mu kɔ a, deɛ ɔmaa no kɔɛ no kra besi ne kra nan mu. Na owie ɔhye afɔdeɛ no bɔ no, Yehu ka kyerɛɛ amirikatufoɔ ne akunini no sɛ, monkɔ nkɔkuku wɔn, momma obiara mfi. Na amirikatufoɔ ne akunini no de nkrantaa no kunkum wɔn, tutuu wɔn gu. Na wɔkɔɔ baa fie ban no mu, na wɔyii baa fie adum no, na wɔhyee. Na woburii baa dum no gui, na woburii baa fie no gui, na wɔde yɛ atiafi de besi nnɛ. Saa na Yehu sɛee baa firi Israel. Nanso Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛ bɔne no bɔne akyiri deɛ Yehu amfi, ɛne sika nantwie ma a ɛwɔ Betel ne Dan no. Na Awurade ka kyerɛɛ Yehu sɛ, esiane sɛ wayɛ yei, sɛ wayɛ deɛ ɛtene m'ani soɔ, na wayɛ Ahab fie sɛdeɛ ɛwɔ m'akoma mu nyinaa nti, wo ma a ɔbɛtɔ so 9 no bɛtena Israel adwa so. Nanso Yehu anhwɛ amfa n'akoma nyinaa anni Awurade Israel Nyankopɔn mmara so. Wɔamfiri Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no bɔne ho. Na no mu na Awurade firi aseɛ twitwaa Israel soɔ, na Hasel kunkum wɔ Israel ahyeɛ nyinaa so. Efiri Yordan owia pueyɛ Gilead asase nyinaa, Gadfoɔ ne Rubenfoɔ ne Manasefoɔ deɛ, firi Aroer a ɛwɔ Arnon subonhwa no ne Gilead ne Basan. Na Yehu ho nsɛm nkaeɛ ne deɛ ɔyɛɔyɛ nyinaa ne ne mmaninie nyinaa, wɔantwerɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Yehu ne n'agyanom kɔdae, na wosie no Samaria, na ne ba Yehoahas sii n'anan mu dii hene. Na Yehu didii Israel so hene Samaria no yɛ mfirinhyia 28. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 12. Na Ahasia ne na Atalia hunu sɛ ne ba awuo no, ɔsɔree na ɔsɛee ahenni no asefoɔ nyinaa. Na ɔhene Yoram baba Yehoseba, Ahasia nuabaa, fa Ahasia ba Yoas, na owia no firi ɔhene ma a wɔrekum wɔn no mu, de no ne ɔbagyegyefoɔ kɔɔpia mu. Na ɔde ne hunta firi Atalia anim na wanku no. Na ɔne no hunta Awurade fie mfie 6. Na Atalia di asase no so hemaa. Na afe ɛtɔ so 9 mu no, Yehoiada soma ma ɔkɔfaa Karifoɔ ne amirikatufoɔ no ɔhaha so asafohene baa ne nkyɛn Awurade fie. Na ɔne wɔn pamee, na ɔma ɔkekaa ntam Awurade fie, na ɔde ɔhene ba no kyerɛɛ wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, ade a monyo nie, mo mu nkyɛmu 3 mu biako mmra mo dibea homeda, na mommɛwɛn ɔhene fie. Na nkyɛmu biako ntena Sɔɔ pono ano, na nkyɛmu biako so ntena amirikatufoɔ akyiri pono no ano, na monwɛn efie no mmɔho ban. Na mo mu asafokuo 2, wɔn a wofiri wɔn dibea so homeda no nyinaa nwɛn Awurade fie no ɔhene ho. Na muntwa ɔhene no ho nhyia, munkurakura m'akodeɛ mo nsɛm, na deɛ ɔbɛba nkyerepɛn no mu no, wonku no, na montena ɔhene ho, na difire ne ne mu ba mu. Na ɔhaha so asafohene no yɔɔ sɛdeɛ ɔsɔfoɔ Yehoiada hyɛɛ no nyinaa. Na wɔfaa wɔn nnipa a wɔbaa wɔn dibea so homeda ne wɔn a wofiri mu homeda no, na wɔbaa ɔsɔfoɔ Yehoiada nkyɛn. Na ɔsɔfoɔ no de ɔhene Dawid mpea ne akyɛm a ɛwɔ Awurade fie no ma ɔhaha so asafohene no. Na amirikatufoɔ no gyinagyina hɔ kurakura wɔn akodeɛ wɔ nsam. Efiri ɛdan no anafoɔ fam ntwea so, kosi ɛdan no atifi fam ntwea so. Afɔrebukyia no ho ne ɛdan no ho, ɛtwa ɔhene no ho ahyia. Na woyi ɔhene ba no firi adi, na ɔde ahemotire no bɔɔ ne ti, na ɔde adanseɛ no hyɛɛ ne nsa, na wosii no hene. Na ɔsaa no ngo, na wɔbobɔɔ wɔn nsam sɛ, Nyame nyi ɔhene nkwa. Ɛna Atalia tee amirikatufoɔ ne ɔman no gyegyeegye no, ɔbaa nkurɔfoɔ no nkyɛn Awurade fie, na obehunii, na hwɛ, na ɔhene no gyina simpie no so sɛdeɛ ne yɔbea teɛ no. Na asafohene no ne ntotorobɛnto hyɛnfoɔ wɔ ɔhene no nkyɛn. Na asase no so nkurɔfoɔ no nyinaa ani agye, na wɔhyɛnhyɛne ntotorobɛnto. Ɛna Atalia sunsuane ne ntadeɛ mu,
na ɔteɛ mu sɛ, ɛkyiri so pam. Na ɔsɔfoɔ Yehoiada hyɛɛ ɔhaha so asafohene a ɔhwɛ dɔm no soɔ no, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Munyini mfa nkyerɛpɛn no mu mfi, na deɛ obedi n'akyiri no, momfa nkrante nku no. Na ɔsɔfoɔ no kaa sɛ, wonku no Awurade fie. Enti wɔsɔɔ ne mu de no kɔfaa kwan a apɔnkɔ nam so baa ahemfie no so, na wokum no hɔ. Na Yehoiada de apam too Awurade ne ɔhene ne ɔman no ntam, sɛ wɔnyɛ Awurade man, na wɔde too ɔhene ne ɔman no nso ntam. Ɛna asase no so nkurɔfoɔ nyinaa kɔɔ Baal fie kɔburui n'afɔrebukyia ne n'ahoni no, obubuu no pasaa. Na Baal sɔfoɔ Matan nso, wokum no afɔrebukyia no anim. Na ɔsɔfoɔ no de awɛmfo sisi Awurade fie no ho. Na wɔfa ɔhaha so safohene ne Karifoɔ ne amirikatufoɔ ne asase no so nkurɔfoɔ nyinaa. Na ɔde ɔhene no firi Awurade fie, sane bɛfaa amirikatufoɔ pono ano kwan so baa ɔhene fie. Na ɔtenaa ahengua no so. Na asase no so nkurɔfoɔ nyinaa ani gyee, na kuro no mu dwoe. Na Atalia deɛ, wɔde nkrante kum no ɔhene fie hɔ. Yehoas bedii hene no, na wadi mfirinhyia 9. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 12. Yehu afe ɛtɔ so 9 so, na Yehoas bedii hene. Na odii hene mfirinhyia 40 Yerusalem. Na ne nadin de Sibia ofiri Beer-Seba. Na Yehoas yɔɔ deɛ tene Awurade ani so, ne na ɔsɔfoɔ Yehoiada kyerɛkyerɛ no nyinaa. Nanso sonsommea no deɛ wanyi. Ɔman no kɔɔ so bɔ afɔdeɛ, na wɔhyɛ aduhwam sonsommea no so. Na Yehoas ka kyerɛɛ asɔfoɔ no sɛ, Akrokronneɛ sika a wɔde ba Awurade fie sikamono mu no, ne nyinaa ne obiara kra tiri sika, sɛ ɔbɔbɔ no boɔ no, ne sika biara nso a ɛba obi akoma mu, sɛ wɔde bɛba Awurade fie no. Asɔfoɔ no gyegye no wɔn amanifoɔ nkyɛn, na ɔmfa mpempam efie no baabi a ayɛ agoɔ, no ne baabiara a obehunu sɛ agoɔ bi wɔ hɔ. Na ɔhene Yehoas afe ɛtɔ so 23 soɔ no, na asɔfoɔ no nya mpempam efie no mu adango no. Ɛna ɔhene Yehoas frɛɛ ɔsɔfoɔ Yehoiada ne asɔfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Adɛn nti na mompempam efie no mu adango no? Afei mongyegye sika amanifoɔ nkyɛn bio, na munyi mma na ɔmfa mpempam efie no adango no. Na asɔfoɔ no penee sɛ wɔrenyɛ ɔman no hɔ sika, na wɔrempempam efie no mu adango no bio. Ɛna ɔsɔfoɔ Yehoiada faa adaka bi, na wotuu ne mu asoɔ mu tokuro, na wɔde si afɔrebukyia ho, deɛ wɔfa ba Awurade fie no nifa. Na asɔfoɔ a wɔhwɛ ɛpono no ano no de sika a wɔde ba Awurade fie no nyinaa gu mu. Na sɛ wohunu sɛ sika pii wɔ adaka no mu a, ɔhene twerɛfoɔ ne ɔsɔfopanyin no foro ba, na wɔbɛkyekyere, na wɔkan sika a wohu no Awurade fie no. Na wɔde sika a wɔakarie no hyɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no a wɔde wɔn sisi Awurade fie so ahwɛfoɔ ne nsa. Na oyi ma nnua adwumfoɔ ne adansifoɔ a wɔyɛ Awurade fie no, ne abantofoɔ ne abotwafoɔ, ne sɛ wɔde bɛtɔ nnua ne aboa a wɔtwa, sɛ wɔde bɛpempam Awurade fie adango no, ne sɛ wɔde bɛtua efie no adango no pempam ho ade a wɔhwerie nyinaa ka. Nanso wɔamfa sika a wɔde ba Awurade fie no mu bi anyɛ Awurade fie dwetɛ nnwowaa, adumgya, nkoraa, totorobɛnto anaa sika ne dwetɛ adeɛ biara. Na wɔde maa wɔn a wɔyɛ adwuma no, na wɔde pempam Awurade fie no. Nanso wɔne nnipa a wɔde sika hyɛɛ wɔn nsa sɛ wɔmfa mma adwumayɛfoɔ no ammu nkonta, ɛfiri sɛ wɔyɛɛ no nokorɛ mu. Asodi afɔdeɛ sika ne bɔne ho afɔdeɛ sika deɛ, wɔamfa amma Awurade fie, ɛyɛ asɔfoɔ no dea. Ɛberɛ no mu na Siriahene Hasel foro bɛne Gat koeɛ na ɔfae. Na Hasel de n'ani kyerɛɛ sɛ ɔreforo aba Yerusalem. Ɛna Yudahene Yehoas faa akronkronneɛ nyinaa a n'agyanom Yuda ahemfo Yehosafat ne Yehoram ne Ahasia yɛɛ no kronkron no, ne n'akronkronneɛ ne sika a wohunuu no Awurade fie ne ahemfi akoradeɛ mu nyinaa. Na ɔsoma ma wɔde kɔmaa Siriahene Hasel, ɛna ofiri Yerusalem ho kɔɔeɛ. Na Yehoas ho nsɛm kaeɛ
ne deɛ ɔyɛɔyɛ nyinaa. Wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na ne nko asɔre pam ne tiri so. Na wokum Yehoas wɔ Milo dan a ɛde rekɔ Sila no mu. Na ne nko Simeat ba Yosaka ne Somer ba Yehosabat bɔɔ no na owui. Na osie no kaa n'agyanom ho, David kuro mu. Na ne ba Amasia bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so mmienu, ti dumiɛnsa. Yudahene Ahasia ba Yoas afe ɛtɔ so 23 so. Na Yehu ba Yehoahas bedii Israel so hene Samaria mfe 17. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne, na odi Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛ bɔne ne bɔne akyi, wɔamfiri ho. Na Awurade bo fu tiaa Israel, na ɔde wɔn hyɛ Syria hene Hasael nsa, ne Hasael ba Ben-Hadad nsa na nyinaa. Na Yehoahas koto srɛ Awurade, na Awurade tiee no, efisɛ ohunu ɔhaw a Syria hene de reha Israel no. Na Awurade ma Israel ɔgyefoɔ, na ofiri Syriafoɔ nsa ase. Na Israel matena wɔn ntomadan mu sɛ akane no. Nanso wɔamfiri Yerobiam a ɔmaa Israel yɛ bɔne ne fie bɔne ho, emu na ɔnanteeɛ. Na Asera nnua no nso sisii Samaria. Na wɔanya dɔm biara ama Yehoahas gye apɔnkɔsotefoɔ 50 ne nteaseɛnam 10 ne anammɔnmufoɔ 10,000, efisɛ na Syria hene asɛe wɔn, na wɔayɛ wɔn sɛ mfuturo a wotiatia soɔ. Na Yehoahas ho nsɛm nkaeɛ ne deɛ ɔyɛɔyɛ nyinaa ne ne mmani nniɛ, wɔantwerɛ no Israel ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Yehoahas ne n'agyanom kɔdae, na wosie no Samaria. Na ne ba Yoas bedii n'adeɛ. Yudahene Yoas afe ɛtɔ so 37 so, na Yehoahas ba Yehoas bedii Israel so hene Samaria mfe 16. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne, wɔamfiri Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛ bɔne ne bɔne nyinaa ho, emu na ɔnanteeɛ. Na Yoas ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɛɔyɛ nyinaa ne ne mmani nniɛ, sɛ wɔne Yudahene Amasia di ako no, wɔantwerɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma no mu. Na Yoas ne n'agyanom kɔdae, na Yerobiam bɛtenaa n'adwa so. Na wosie Yoas Samaria ka Israel ahemfo ho. Nso na Elisa yare ne yade a odi wuiɛ no. Na Israel hene Yoas sane baa ne nkyɛn besuu n'anim, na ɔkaa sɛ, Magya, Israel nteaseɛnam na pɔnkɔsotefoɔ. Ɛna Elisa ka kyerɛɛ no sɛ, kɔfa tadua ne agyan. Na ɔde tadua ne agyan brɛɛ no. Na ɔka kyerɛɛ Israel hene no sɛ, fa wo nsa sɔ tadua no mu. Na ɔde ne nsa sɔɔ mu. Na Elisa de ne nsa guu ɔhene ne nsa so. Na ɔkaa sɛ, hini apuei mpoma no. Na ohinii. Na Elisa se, to. Na ɔtoe. Na ɔse, Awurade nkonimdie agyan, Syria so nkonimdie agyan, na wobɛbɔ Syria wɔ Afek akosi sɛ wobɛdwere wɔn. Na ɔkaa sɛ, fa agyan no. Na ɔtasee. Na ɔka kyerɛ Israel hene no sɛ, to bɔ fam. Na ɔto bɔɔ fam prɛnsa, na ogyinae. Ɛna Nyankopɔn nipa no bu fuu no kaa sɛ, anka ɛsɛ sɛ woto no mprɛnum anaa 6. Ɛno na anka wobɛbɔ Syria akosi sɛ wobɛdwere wɔn. Enti nso mprɛnsa pɛ na wobɛbɔ Syria. Na Elisa wui na osie no. Na afe no baeɛ no, Moabfoɔ afomfafoɔ asafo baa asase no so. Na wɔrekosie onipa bi, na hwɛ, wohunu asafo kuo no, na ɔtoo onipa no twenee Elisa da mu. Na onipa no kɔkaa Elisa nnompe pɛ na wonya nkwa, na ɔsɔre gyinaa ne nan so. Na Syria hene Hasael ha Israel, Yehoahas nna nyinaa. Nanso Awurade dom wɔn, na ne yam hyehyee no maa wɔn. Na ɔdanee ne ho kyerɛɛ wɔn n'apam a ɔne Abraham, Isak ne Yakob pamyɛ no nti. Na wampɛ sɛ wɔsɛe wɔn, na wanto antwene amfiri n'anim de besi seesei. Na Syria hene Hasael wui, na ne ba Ben-Hadad bedii n'adeɛ. Na Yehoahas ba Yehoas sane kɔgyee Hasael ba Ben-Hadad nsɛm nkura a
ɔde wako bɛgye no n'agya Yehoahas nsɛm no, mprɛnsa na Yoas bɔɔ no, na ɔdane Israel nkuro no man. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 14. Israel hene Yoahas ba Yoas afe atia 2 mu, na Yuda hene Yoas ba Amasia bedi hene. Obedi hene no, na wadi mfie 25, na wadi hene mfie 29 Yerusalem. Nane na din de Yehoadin a ofiri Yerusalem, na ɔyɛ ɔde ɛtene Awurade ani so, nanso na nte sɛ n'agya David, sɛdeɛ n'agya Yoas yɔɔ ne nyinaa na ɔno nso yɔɔyɛ. Nanso sonson mmea no deɛ wɔanyi. Ɔman no kɔɔ so bɔ afɔdeɛ, na wɔhyɛ aduhwam sonson mmea no so. Na ahenni no tim ne nsɛm no, okum ne nko a wokum n'agya ɔhene no. Na awudifoɔ no ma no deɛ wɔanku wɔn, sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara no mu sɛdeɛ Awurade hyɛɛ sɛ, wɔnku agyanom mma nti, nso wɔnkum ma agyanom nti, na mmom obiara bɔne so na wɔnku no. Ɔno na okum Edom mu nnipa 10,000 nkyene bɔnhwa mu, na ɔde ɔko fa Sela, na ɔtoo ne din Yoktel de besi nnɛ. Ɛberɛ no mu na Amasia somaa abɔfoɔ ma ɔkɔɔ Israel hene Yehu ba Yehoahas ba Yehoas nkyɛn sɛ, bra ma yenni animhunu. Na Israel hene Yehoas soma ma wɔba Yuda hene Amasia nkyɛn sɛ, nkasaadua a ɛwɔ Lebanon no soma ma ɔkɔɔ tweneduro a ɛwɔ Lebanon no nkyɛn sɛ, fa ɔbabaa ma me ba nware. Na wura mu a ɛwɔ Lebanon no sene betietia nkasaadua no so. Kum deɛ wakum Edom, na wakoma ama wo ho so. Mo anu onyam nɔɔso ma wo, na tena wo fie. Na ade nti na wo ne musuo ribedi apreapreɛ, na wahwe aseɛ wo ne Yuda nyinaa. Na Amasia ntie. Ɛna Israel hene Yehoas foro baeɛ, na wɔbehyia mu koe. Ɔno ne Yuda hene Amasia wɔ Bet-Semes a ɛyɛ Yuda dea hɔ. Na Yuda gui wɔ Israel anim. Na wodwane kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Israel hene Yoas kyeree Ahasia ba Yehoas ba Yuda hene Amasia wɔ Bet-Semes. Na ɔba Yerusalem beburui Yerusalem fasuo firi Efraim pono no ho de kosii ntwea pono no ho basafa 4. Na ɔfa sika ne dwetɛ nyinaa, ne nwini a wohunu no Awurade fie, ne ahemfi akoradeɛ mu ne nnɔnwowa, na ɔsane kɔɔ Samaria. Na Yoas ho nsɛm kaeɛ, deɛ ɔyɔɔyɛ ne ne mmaninniɛ, ne sɛdeɛ ɔne Yuda hene Amasia koeɛ no, wɔantwerɛ no Israel ahemfo beresesɛm nwoma no mu. Na Yehoas ne n'agyanom kɔdae, na osie no Samaria kaa Israel ahemfo ho. Na ne ba Yerobiam bedii n'adeɛ. Yoas ba Yuda hene Amasia tenaa ase. Yehoahas ba Israel hene Yehoas wu akyi mfirinhyia 15. Na Amasia ho nsɛm kaeɛ no, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo beresesɛm nwoma no mu. Na wɔpam ne tiri so Yerusalem, na odwane kɔɔ Lakis. Na ɔsoma ma wotii no kɔɔ Lakis, na okokum no wɔ hɔ. Na ɔde no too apɔnkɔ so bae, na wosie no Yerusalem kaa n'agyanom ho, David kuro mu. Ɛna Yuda man no nyinaa faa Asaria wadi mfeɛ 16 no, na wosii no hene sii n'agya Amasia nan mu. Ɔno na ɔkyekyeree Elat, na ɔdane maa Yuda. Na akyire yi no, ɔhene no ne n'agyanom dae. Yuda hene Amasia, Yoas ba afe ɛtɔ so 15 so, na Israel hene Yerobiam. Yoas ba bedii hene Samaria mfeɛ 42. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne. Wɔamfiri Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no bɔne nyinaa ho. Ɔno na ɔkɔgyee Israel hyeɛ, sane maa wɔn, de firi deɛ wɔrekɔ Hamet de besi Araba poano. Sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn asɛm a ɔnam n'akoa Amitai ba Yona, odiyifo a wofiri Gat Hefer so kaeɛ no. Na Awurade hunu Israel amanehunu sɛ ɛyɛ nwono papa, na ɔde hyɛ ne akoa nyinaa kɔ. Na Israel ni ɔboafo biara. Enso na Awurade nkaa sɛ ɔbɛpepa Israel dini afiri ɔsoro ase. Na ɔnam Yoas ba Yerobiam so gyee wɔn. Na Yerobiam ho nsɛm nkaeɛ, ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, ne ne mmaninniɛ, sɛdeɛ ɔkoeɛ ne sɛdeɛ ɔdane Damasko
ne Hamata ɛyɛ Yuda deɛ no maa Israel no wɔantwerɛ no Israel ahemfo brosesɛm nwoma no mu. Na Yerobiam ne n'agyanom Israel ahemfo no kɔdae, na ne ba Sakaria bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 Tidunum. Israel hene Yerobiam afe ɛtɔ so 29 mu, na Yuda hene Amasia ba Asaria bedii hene. Obedii hene no, na wadi mfie 16, na odii hene mfirinhyia 52 Yerusalem. Na ne nadin ne Yekolia ofiri Yerusalem. Na ɔyɛ ɔde ɛtena Awurade ani so, sɛdeɛ n'agya Amasia yɔɛ no nyinaa, gye sorɔnsorɔmmea no na wanyie. Ɔman no kɔɔ so bɔ afɔdeɛ, na wɔhyee aduhwam sorɔnsorɔmmea no so. Na Awurade bɔɔ ɔhene no ma no yaree kwata de kosii ne wuda. Na ɔkɔtenaa ayarefoɔ fie, na ɔhene ba Yotam na odii efie no soɔ, na obu asase no sofo atɛn. Na Asaria ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Asaria ne n'agyanom kɔdae, na wosie no kaa n'agyanom ho Dawid kuro mu. Na ne ba Yotam bedii n'adeɛ. Yuda hene Asaria fe ɛtɔ so 38 mu, na Yerobiam ba Sakaria bedii Israel so hene Samaria abosom 6. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne, sɛdeɛ n'agyanom yɔɔyɛ no. Wɔamfiri Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no bɔne ho. Na Yabes ba Salum pam ne tiri so, na ɔbɔɔ no ɔman n'anim kum no, na osi n'anan mu dii hene. Na Sakaria ho nsɛm kaeɛ no hwɛ, wɔatwerɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma no mu. Ɛno ne Awurade asɛm no a ɔka kyerɛɛ Yehu sɛ, wɔawo ntoatoaso a ɛtɔ so 4 mu mma bɛtena Israel adwa so. Na ɛbaa sa, Yabes ba Salum bedii hene. Yuda hene Usia afe ɛtɔ so 39 mu, na odii hene bosome wɔ Samaria. Na Gadi ba Menahem firi Tirsa foro ba Samaria, na ɔbɛbɔɔ Yabes ba Salum Samaria kum no, na osii n'anan mu dii hene. Na Salum ho nsɛm kaeɛ ne n'apam a ɔpamyɛ no hwɛ, wɔatwerɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma no mu. Ɛberɛ no mu na Menahem firi Tirsa kokum Tifsa, ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne ɛho asase, ɛfiri sɛ wɔanhini no nti okum wɔn, na ɔpaepae emu anyinsɛmfoɔ nyinaa mu. Yuda hene Asaria fe ɛtɔ so 39 mu, na Gadi ba Menahem bedii Israel so hene mfeɛ 10 Samaria. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne, wɔamfiri Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne ne bɔne ho ne nna nyinaa. Asiria hene Pul ba asase no so, na Menahem ma Pul dwetɛ dwetikɛse 1,000, so ɔmmoa no nhyɛ ne nsɛm den n'ahenni no mu. Na Menahem gyegyee Israel hɔ toɔ, mmarima a wobetumi nyinaa hɔ dwetɛ nnwetɛbena 50 sɛ wɔde rekɔma Asiria hene. Ɛna Asiria hene no saneeɛ, na wɔanyina asase no so hɔ. Na Menahem ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, wɔantwerɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma no mu. Na Menahem ne n'agyanom kɔdae, na ne ba Pekahia bedii n'adeɛ. Yuda hene Asaria fe ɛtɔ so 50 mu na Menahem ba Pekahia bedii Israel so hene Samaria mfeɛ 2. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne, wɔamfiri Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no bɔne ho. Na ne kunini Peka a ɔyɛ Remalia ba pam ne tiri so, na ɔbɔɔ no Samaria ahemfie abɛn mu. Ɔne Argob ne Ariel, na Gileadfoɔ mma mu mmarima 50 ka ne ho, na okum no, na obedii n'adeɛ. Na Pekahia ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa hwɛ, wɔatwerɛ no Israel ahemfo brɛsesɛm nwoma mu. Yuda hene Asaria afe ɛtɔ so 22 mu, na Ramaria ba Peka bedii Israel so hene Samaria mfeɛ 20. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne, wɔamfiri Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛɛ bɔne no bɔne ho. Israel hene Peka brɛ so, na Asiria hene Tiglat-Pileser ba bɛfaa Iyon ne Abel-Bet-Maaka ne Yanoa ne Kedes ne Hasor
ne Gilead ne Galilea Naftali asase nyinaa na otu wɔn kɔ Asiria. Na Ela ba Hosea pam Remaria ba Peka tiri so na ɔbɔ no kum no na obedii n'adeɛ. Usia ba Yotam afe ɛtɔ so 20 mu. Na Peka ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɛɛ nyinaa hwɛ. Wɔatwerɛ no Israel ahemfo beresesɛm nwoma no mu. Israel hene Remaria ba Peka afe etia 2 mu. Na Yuda hene Usia ba Yotam bedi hene. Obedi hene no na wadi mfe 25. Na mfirinhyia 16 na odi hene Yerusalem. Na ne na din de Yerusa ɔyɛ Sadok baba. Na ɔyɛ ɔde ɛtene Awurade ani so. Sɛdeɛ n'agya Usia yɔɔyɛ nyinaa na ɔyɔɔyɛ. Gye sorɔnsorɔmmea na wanyie. Ɔman no kɔɔ so bɔ afɔdeɛ na ɔhyɛ aduhwam sorɔnsorɔmmea no so. Ɔno na osi Awurade fie pono a ɛkorɔn no. Na Yotam ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa. Wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Nano mu na Awurade firi aseɛ soma Asiria hene Resin ne Remaria ba Peka ba Yuda soɔ. Na Yotam ne n'agyanom kɔdae, na osie no kaa n'agyanom ho. N'agya David kuro mu, na ne ba Ahas bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2, ti 16. Remaria ba Peka afe ɛtɔ so 17 mu na Yuda hene Yotam ba Ahas bedi hene. Ahas bedi hene no, na wadi mfirinhyia 20, na odi hene mfirinhyia 16 Yerusalem. Na wanyɛ deɛ tene Awurade ne Nyankopɔn ani so sɛ n'agya David. Na ɔfa Israel ahemfo kwan so, na ne ba mpo ɔma no fa ogya mu sɛ amanaman a Awurade tuu wɔn firi Israel ma anim no akyiwadeɛ teɛ no. Na ɔbɔbɔ afɔdeɛ na ɔhyee nnuhwam soronsorommea ne nkokoɔ so ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase. Ɛberɛ no mu na Siria hene Resin ne Israel hene Remaria ba Peka foro baa Yerusalem bɛkoeɛ. Na ɔka Ahas hyɛ mu, nanso wantumi anko. Ɛberɛ no mu ara na Siria hene Resin gyee Elat sane maa Siria. Na ɔpamoo Yudafoɔ no firi Elat, na Edomfoɔ baa Elat bɛtenaa hɔ de besi nnɛ. Na Ahas somaa abɔfoɔ ma wɔkɔ Asiria hene Tiglat-Pileser nkyɛn sɛ, Wakoa ne wo ba ne me. Foro bra bɛgye me Siria hene ne Israel hene a wasɔre etia me yi nsɛm. Na Ahas faa dwetɛ ne sika a ohunu no Awurade fie ne ɔhene fie akoradeɛ mu no, soma ma wɔde kɔmaa Asiria hene sɛ ayɛyɛdeɛ. Na Asiria hene tiee no, na Asiria hene foro baa Damasko na ɔbɛfae, na otuu wɔn koduaa Kir na okum Resin. Na ɔhene Ahas siim kohyiaa Asiria hene Tiglat-Pileser wɔ Damasko. Na okohunu afɔrebukyia a ɛwɔ Damasko no, na ɔhene Ahas de afɔrebukyia no nsɛsoɔ ne nsususoɔ sɛdeɛ ne yɔbea nyinaa teɛ, soma ma wɔde brɛɛ ɔsɔfoɔ Uria. Na ɔsɔfoɔ Uria si afɔrebukyia no sɛdeɛ ɔhene Ahas soma firi Damasko de brɛɛ no. Saa na ɔsɔfoɔ Uria yosie baa ɔhene Ahas firi Damasko baeɛ no. Na ɔhene firi Damasko baeɛ no, ɔhene behunu afɔrebukyia no, na ɔhene twipini afɔrebukyia no, na ɔbɔɔ so ɔhye afɔdeɛ. Na ɔhye ne hye afɔdeɛ ne n'aduane afɔdeɛ, na ohwie n'ahwiesa, na ɔde n'asomdwe afɔdeɛ mogya apete afɔrebukyia no so. Na kɔbere afɔrebukyia a esi Awurade anim no, ɔtwe firi asɔredan no anim afɔrebukyia foforɔ no ne Awurade dan no ntam de kosi afɔrebukyia no nkyɛmu atifi fam. Na ɔhene Ahas hyɛ ɔsɔfoɔ Uria sɛ, afɔrebukyia kɛseɛ no so na hye anɔpa hye afɔdeɛ, ne anwummerɛ aduane afɔdeɛ, ne ɔhene hye afɔdeɛ, ne n'aduane afɔdeɛ, ne asase yi sofoɔ nyinaa hye afɔdeɛ, ne wɔn aduane afɔdeɛ, ne wɔn ahwiesa, na fa ɔhye afɔdeɛ mogya nyinaa, ne okum afɔdeɛ nyinaa mogya pete so, na kɔbere afɔrebukyia no nsimi hɔ, na menwene ho. Na ɔsɔfoɔ Uria yɔɔ sɛdeɛ ɔhene Ahas hyɛɛ no nyinaa. Na ɔhene Ahas twitwaa n'aka no nhyehyɛmu no, na oyiyii so nnwaresɛn no. Na oyi ɛpo no firi kɔbere anantwi a ɛwɔ aseɛ no so, na odi si abosɛyɛ bi so. Na ɔkwan a wakata so a wɔfa so homeda a wɔyɔ no efie no mu,
ne ɔhene fikyi kwan no, Asiria hene nti oyi kɔtoo Awurade fie. Na Ahas ho nsɛm kaeɛ deɛ ɔyɔɔeɛ no, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Ahas ne n'agyanom kɔdae, na osie no kaa n'agyanom ho Dawid kuro mu, na ne ba Hesekia bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2, Tido 7. Yuda hene Ahas afe ɛtɔ so 12 mu na Ela ba Hosia bedi Israel so hene Samaria mfeɛ 9. Na wɔyɛ Awurade ani so bɔne, nanso na nti sɛ Israel ahemfo a wodii n'anim no. Ɔno so na Asiria hene Salmanisa baeɛ, na Hosia bɛyɛɛ n'akoa, na ɔmaa no ayɛyɛdeɛ. Na Asiria hene hunu sɛ Hosia pam ne tiri so, sɛ wasoma abɔfoɔ ama wakɔ Misraim hene So nkyɛn, ɛfiri sɛ wamfa ayɛyɛdeɛ ankɔma Asiria hene sɛ daafe no. Ɛna Asiria hene bɛkyekyere no kɔtoo ne duadan mu. Na Asiria hene tu ba asase no nyinaa so, na ɔbaa Samaria bɛkaa no hyɛ mu mfeɛ 3. Hosia afe ɛtɔ so 9 mu na Asiria hene faa Samaria, na otu Israel kɔ Asiria, na ɔde wɔn koduaa Hala ne Habor, Gosan asubɔnten ho, ne Media nkuro mu. Na ɛbaa sa, ɛfiri sɛ na Israelfoɔ ayɛ Awurade wɔn Nyankopɔn a oyii wɔn Misraim asase soɔ Misraim hene Faro nsɛm baeɛ no bɔne, na wakɔsuro anyame foforɔ. Na wanante amanaman a Awurade tuu wɔn firi Israel ma anim no ahyɛdeɛ, ne Israel ahemfo deɛ a wɔhyehyɛeɛ no mu. Na Israelfoɔ no nam aseɛ di nsɛm a ɛmfata ne Awurade wɔn Nyankopɔn di asie, na osisii sɔnsɔnmmea wɔn nkuro nyinaa mu. Efiri awɛmfo abantenten so kosi afasuo nkuro so. Na ɔyoyɔɔ adum ne Asera nnua, nkoko a ɛkoro nyinaa so, ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase maa wɔn. Na ɛhɔ na wɔhyii nnuhwam sɔnsɔnmmea nyinaa, sɛ amanaman a Awurade tutuu wɔn firi wɔn anim no, na wodi nsɛmmɔne de huru Awurade bo. Na wɔsonsom ahoni huhu a Awurade aka wɔn ɛho asɛm sɛ, munni saa asɛm yi. Na Awurade nam n'adiyifoɔ nyinaa ne adehufoɔ nyinaa so di Israel ne Yuda adanseɛ sɛ, monsane mfiri mo akwammɔne no so, na mo ne me mmara nsɛm ne m'ahyɛdeɛ so, sɛ mmara a mehyɛɛ mo agyanom a menam me nkoa adiyifoɔ no so memaa wɔde brɛɛ mo no nyinaa. Nanso wɔantie, na wɔsensene wɔn kɔn sɛ wɔn agyanom a wɔanyɛ Awurade wɔn Nyankopɔn annie no kɔn. Na wɔpoo n'ahyɛdeɛ ne n'apam a ɔne wɔn agyanom pamyɛ ne n'adanse a odii wɔn no. Na wɔkɔdii ahuhudi akyi di ahuhusɛm. Na wɔkɔdii amanaman a wɔtwa wɔn ho ahyia a Awurade hyɛɛ wɔn sɛ wɔnyɛ sɛ wɔn no akyi. Na wɔgya Awurade wɔn Nyankopɔn mmara nyinaa, na wɔyɔɔ ahoni a waguo, nantwiema 2 fae, na wɔyɔɔ Asera nnua, na wɔsɔree ɔsoro asafo nyinaa, na wɔsom Baal. Na wɔmemaa wɔn mmabarima ne wɔn mmabaa fefaa ogya mu, na wɔhyehyɛɛ nkɔm bisabisa adeɛ, na wɔtontɔn wɔn ho sɛ wɔbɛyɛ Awurade ani so bɔne de ahuru ne bo. Enti na Awurade faa Israel abufuo sɛɛ, na oyi wɔn firi n'anim, wɔanyɛ obiara sɛ Yuda abusuakuo nko. Yuda nso ani Awurade wɔn Nyankopɔn mmara nsɛm so, na ɔnantee Israel ahyɛdeɛ a wɔyɔɔeɛ no mu. Enti na Awurade poo Israel asefoɔ nyinaa, na ɔbrɛɛ wɔn ase, na ɔde wɔn hyɛ afomfafoɔ nsa kosii sɛ ɔtoo wɔn firi n'anim guiɛ. Na Israel te firi Dawid fie ho, na wɔde Nabat ba Yerobiam sii hene. Na Yerobiam twee Israel firi Awurade akyirideɛ ho ma wɔyɛɛ bɔne kɛse. Na Israelfoɔ kɔnante Yerobiam bɔne a ɔyɔɔeɛ no nyinaa mu. Wɔamfiri ho de kosii sɛ Awurade yii Israel firi n'anim, sɛdeɛ ɔnam ne nkoa diyifoɔ no nyinaa so kaeɛ no. Ɛno na wotuu Israel firi n'asase so kɔɔ Asiria de besi nnɛ. Na Asiria hene kɔfaa nnipa firi Babel, ne Kuta, ne Awa, ne Hamat, ne Sefarwaim, de wɔn beduaa Samaria nkuro mu sii Israelfoɔ no anan mu. Na wɔdii Samaria so, na wɔtenaa ne nkuro mu. Na ɛbaa sɛ wɔn hɔ tena mfitiaseɛ mu no, na wɔnsuro Awurade. Na Awurade somaa agyata maa wɔbaa wɔn mu a wokunkum wɔn mu binom. Na ɔkɔka kyerɛɛ Asiria hene sɛ, amanamana a wɔtutu wɔn de wɔn abedua Samaria nkuro mu yi,
wonim asase no so Nyankopɔn no atemmudeɛ. Enti wasoma agyata ama waba wɔn mu, na hwɛ, wɔde kuku wɔn, esiane sɛ wonim asase no so Nyankopɔn atemmudeɛ. Ɛna Asiriahene no hyɛɛ sɛ, momma asɔfo a moatu wɔn hɔ no mu baako nkɔ hɔ, na wɔnkɔ nkɔtena hɔ, na ɔnkyerɛkyerɛ wɔn asase no so Nyankopɔn no atemmudeɛ. Na asɔfo a wotuu wɔn firi Samaria no mu baako ba bɛtenaa Betel, na ɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔnsuro Awurade. Nanso amanaman no yoyɔɔ wɔn anyame, na wɔde wɔn sisii sɔnsɔnmmea adan a Samariafoɔ yoyɔɔeɛ no mu. Ɔman biara wɔ nkuro a wɔte mu no mu. Na Babelfoɔ no yɔ Sukut Benot, na Kutfoɔ no yɔ Negar, na Hamatfoɔ no yɔ Asima, na Awifoɔ no yɔ Nebhas ne Tatak, na Sefarifoɔ de ogya hyehyee wɔn ma Adramelek ne Anamelek, Sefarwam anyame no. Na wosuro Awurade nso, na ɔde wɔn bɛn biara nipa sisii sɔnsɔnmmea asɔfoɔ, na ɔbobɔɔ afɔdeɛ maa wɔn sɔnsɔnmmea afie no mu. Wosuro Awurade, na ɔsonsom wɔn ara wɔn anyame, sɛ amanaman a wɔtuu wɔn firi hɔ baeɛ no amanneɛ teɛ. Ɛde besi nnɛ yi ara wɔyɛ sɛ kane ne yɔeɛ no. Wɔnsuro Awurade, nso wɔnyɛ sɛdeɛ wɔn ahyɛdeɛ ne wɔn atemmudeɛ no ne mmara ne ɛmmɔm a Awurade hyɛɛ Yakob a ɔtoo ne din Israel no ma no teɛ no. Wɔn na Awurade ne wɔn pameeɛ, na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, Munnsuro anyame foforɔ, na monnsɔre wɔn, na monnsom wɔn, na mommɔ wɔn afɔdeɛ. Na mmom Awurade a wɔde ahoɔden kɛseɛ ne basa a watene mu kɔyii mu firi Misraim asase so baeɛ no, ɔno na munnsuro no, na ɔno na monnsɔre no, na ɔno na mommɔ no afɔdeɛ. Na ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ ne mmara ne mmom a wɔtwerɛ maa mo no, munni so nyɛ no nna no nyinaa. Na munnsuro anyame foforɔ, na apam a me ne mo pamoeɛ no, momma mo werɛ mfi, na munnsuro anyame foforɔ. Na mmom Awurade mo Nyankopɔn na munnsuro no, na ɔno na obeyi mo afiri mo atamfo nyinaa nse. Nanso wɔantie, na mmom sɛ wɔn kane atemmudeɛ teɛ no ara na ɔyɔɔeɛ. Sɛɛ na amanaman yi suro Awurade, na wɔsonsom wɔn ahoni a wɔasensene no. Wɔn mma ne wɔn mama nso, sɛdeɛ wɔn agyanom yɔɔeɛ no, saa ara nso na wɔn nso wɔyɔ de besi nnɛ. Ahemfo nhoma ɛtɔ so 2 ti 18. Na Israelhene Ela ba Hosea fe a ɛtɔ so 3 mu, na Yudahene Ahas ba Hesekia bedii hene. Obedii hene no, na wadi mfirinhyia 25, na odi hene mfeɛ 29 Yerusalem. Na ne nadin de Abia ɔyɛ Sakaria babaa, na ɔyɛ ɔde ɛtene Awurade ani so, sɛdeɛ n'agya Dawid yɔɔeɛ nyinaa. Ɔno na oyiyii sorɔnsorɔmmea no, na obubuu adum no, na otwitwaa Asera nnua no guiɛ, na obubuu kɔbere wɔ a Mose yɔɔeɛ no. Na ɛde besi saa bere no, na Israelfoɔ hye aduhwam ma no. Na wɔfrɛ no Nehustan. Awurade Israel Nyankopɔn so na ɔde no ho toeɛ. Na n'akyiri no obiara ama sɛ ɔno Yuda ahemfo nyinaa mu. Na obiara anni n'anim saa, na ɔbata Awurade ho, wansa na amfiri n'akyi. Na odii ne mmaransɛm a Awurade hyɛɛ Mose no so. Na Awurade dii n'akyi, baabiara a na ofiri korɔ no onya sadeɛ. Na ɔte Asiriahene so atua, na wansom no. Ɔno na okunkum Filistifoɔ koduru Gaza ne ɛho asase, de firi awɛmfo abantenten so kosii kuro a afasu atwa ho ahyia no so. Na ɔhene Hesekia afe ɛtɔ so 9 a ɛyɛ Israelhene Ela ba Hosea afe a ɛtɔ so 9 mu no, Asiriahene Salmanisa foroba Samaria so bɛkaa no hyɛ mu. Na mfeɛ 3 awieɛ no wɔfae. Hesekia afe ɛtɔ so 9 a ɛne Israelhene Hosea afe ɛtɔ so 9 no mu na wɔfaa Samaria. Na Asiriahene tuu Israel kɔ Asiria, na ɔde wɔn koguu Hela ne Habor, Gosan asubɔnten ho, ne Midian nkuro mu, ɛfiri sɛ wɔantie Awurade wɔn Nyankopɔn, na wɔtoo n'apam ne deɛ Awurade akoa Mose hyɛeɛ no nyinaa, na wɔantie na wɔanyɔ. Na ɔhene Hesekia afe ɛtɔ so 14 mu, na Asiriahene Senaherib tu baa Yuda nkuro a ɛyɛ den nyinaa so bɛfaeɛ. Na Yudahene Hesekia soma ma wɔkɔ Asiriahene nkyɛn wɔ Lakis sɛ, mayɛ bɔne san firi me so,
na deɛ wode bɛto me soɔ no mɛsoa. Na Asiriahene hyɛɛ sɛ Yudahene Hesekia ntua dwetɛ dwetikɛseɛ 300 ne sika dwetikɛseɛ 30. Na Hesekia de dwetɛ a ohunu no Awurade fie ne ahemfi akoradeɛ mu no nyinaa mae. Ɛbere no mu na Hesekia twitwa Awurade aba apono ne ɛho adum ho sika a Yudahene Hesekia duradura ho no, na ɔde ma Asiriahene. Ɛna Asiriahene somaa Tartan ne Rapsaris ne Rapsaki firi Lakis ne dɔm a emu eduro baa ɔhene Hesekia nkyɛn Yerusalem. Na ɔforo baa Yerusalem. Na ɔforo baeɛ no, obegyinaa atifi tare a ɛwɔ ntomasifoɔ asase wa no tempɔn ho no suka ho. Na ɔbɛfrɛɛ ɔhene. Ɛna Hilkia ba Eliakim a odi efie no soɔ ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne ɔsɛnkaefo Asaf ba Yoa firi adi kɔɔ wɔn nkyɛn. Na Rapsake ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monka nkyerɛ Hesekia sɛ ɔhenkɛseɛ no, Asiriahene no sie nie. Ɛdeɛn koraa na wode wo ho to soɔ yi? Wosusu sɛ anosɛm nko yɛ akodie ho nyansa ne maniyɛ. Na afei, hwan so na wode wo ho to a enti wote me so atua yi? Afei, hwɛ, wode wo ho to demmire abuo yi so ɛne Misraim a sɛ obi twerɛ no a ɛwɔ ne nsɛm twerɛ mu. Saa na Misraim hene Farao tie ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ nyinaa. Na sɛ moka kyerɛ me sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn so na yɛde yɛn ho to a, ɛnyɛ ɔno na Hesekia yi ne sorɔnsorɔmmea ne n'afɔrebɔkyia. Na wase Yuda ne Yerusalem sɛ, afɔrebɔkyia yɛ anim na monsɔreɛ. Na afei, ɛne me wura Asiriahene nkyiae. Na mema wo apɔnkɔ mpii no. Kyerɛ sɛ wobɛtumi ama nnipa atenatena wɔn so anaa. Na nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ nti, wode wo ho akɔtɔ Misraim so yi. Ɛbɛyɛ dɛn na wadane me wura nkoa nketewa mu safohene baako ani. Afei, mekwatii Awurade na mebaa ha sɛ merebɛsɛe ɛha anaa. Awurade na ɔka kyerɛɛ me sɛ, tu kɔ asase yi so kɔsɛe no. Na Hilkia ba Eliakim ne Sebna ne Yoa ka kyerɛɛ Rapsake sɛ, ɛne wɔn nkoa nkasa Siria kasa, na yɛn deɛ yɛte. Na ɛne yɛn nkasa Yuda kasa nkurɔfoɔ a wɔboa ɔfasuo soɔ no aso mu. Na Rapsake ka kyerɛɛ wɔn sɛ, wo wura ne wo nkyɛn na me wura somaa me sɛ memmɛka nsɛm yi. Ɛnyɛ mmarima a wɔtete ɔfasuo soɔ yi nkyɛn. Sɛ wonni wɔn ara wɔn nsɛbeɛ, na wɔnom wɔn dwonsɔ sɛ mo ara. Ɛna Rapsake gyinaeɛ, na ɔde ani kɛseɛ teɛɛ mu Yuda kasa mu kaa sɛ, montie ɔhenkɛseɛ no, Asiriahene no asɛm, sɛ ɔhene sie nie, momma Hesekia nyegye mo, na ɔrentumi nye mo ne nsɛm. Nso momma Hesekia ma momfa mo ho nto Awurade so sɛ, gye na Awurade bɛgye yɛn, na ɔremfa kuro yi nhyɛ Asiriahene nsa. Muntie Hesekia, na sɛ Asiriahene sie nie, mo ne me nni asomdwoesɛm, na momfiri mmra me nkyɛn, na mo ne mo bobe ne mo borɔdɔma no bi, na monnom mo mmura mu nsuo, enkosi sɛ mɛba mabɛfa mo akɔ asase a ɛte sɛ mo asase yi so. Ayuo ne nsa asase, aduane ne bobe nturo asase, ngudua ne ɛwo asase so, na moanya nkwa na moangu. Na sɛ Hesekia to mo tɛkyerɛma kyɛne sɛ Awurade bɛgye yɛn a, muntie. Amanaman anyame no bi agye n'asase afiri Asiriahene nsɛm pɛn. Ɛhe na Hamat ne Apad anyame no wɔ? Ɛhe na Sefariam, Hena ne Ewa anyame no wɔ? Wagye Samaria me nsɛm. Nsase ne so anyame nyinaa mu hwanom na wagye wɔn nsase afiri me nsɛm. Na Awurade bɛgye Yerusalem afiri me nsɛm anaa? Na ɔman no mmua wɔn ano, na wɔammua no asɛm biara, efisɛ yɛ ɔhene asɛm a ɔhyɛɛ sɛ, mummua no. Ɛna Hilkia ba Eliakim a na odi efie no soɔ no ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne Asaf ba ɔsɛnkaefoɔ Yoa de wɔn ntade a wɔasunsuan mu baa Hesekia nkyɛn bɛkaa Rapsake nsɛm no kyerɛɛ no. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 9. Na ɔhene Hesekia teeɛ no, osunsuane ne ntade mu, na wofira yituma, na wosi mu kɔ Awurade fie. Na ɔsoma Eliakim a na odi efie no soɔ ne ɔtwerɛfoɔ Sebna ne asɔfoɔ mu mpanin a wofirafira yituma kɔɔ Amos ba odiyifoɔ Yesaia nkyɛn. Na ɔkɔka kyerɛɛ no sɛ Hesekia sie nie, ahohiahia ne asotwe ne nsopa da ne nɛ, na mma aduru awotwaa ano, na ahoɔden ni hɔ a ɔde bɛwoɔ. Ebia Awurade wo Nyankopɔn bɛte Rapsake a ne wura Asiriahene asoma no sɛ
ɔmɛsopa onyankopɔn teasefoɔ no nsɛm, na nsɛm a Awurade wo Nyankopɔn ateɛ no nti watwe n'aso. Enti ma wo mpaebɔ so ma nkae a wɔwɔ hɔ no. Na ɔhene Hesekia nkoa no baa Yesaia nkyɛn, na Yesaia ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ monka nkyerɛ mo wura nie, sɛ Awurade sie nie, nsuro nsɛm a woteeɛ a Asiriahene mmɔfra de abɛya me no anim. Hwɛ, mede honhom bi bɛhyɛ ne mu, na watenka bi, na wasane akɔ n'asase so, na mama no atɔ nkrantɛ ano n'asase so. Na Rabsake sanee, na ɔkɔtoo Asiriahene sɛ ɔne Libna reko, ɛfiri sɛ na wate sɛ watu afiri Lakis. Na ɔte Etiopiahene Tirhakan ka sɛ, hwɛ, watu ne wo rebɛko. Na ɔsane somaa abɔfoɔ baa Hesekia nkyɛn bio sɛ monkɔka nkyerɛ Yudahene Hesekia nie, mma Onyankopɔn a wode wo ho ato no soɔ no nyegye wo sɛ wɔremfa Yerusalem nhyɛ Asiriahene nsa. Hwɛ, wara wate deɛ Asiria ahemfo ayɛ nsase nyinaa, asɛe no pasapasa no, na wo na wɔbɛgye woɔ anaa? Amanaman a magyanom asɛe wɔn, Gosan ne Haran ne Resef ne Edimfoɔ a wɔwɔ Telasa no anyame no gyee wɔn. Ɛhe na Hamat hene ne Apad hene ne Sefarwaim kuro ne Hena ne Ewa hene no wɔ? Na Hesekia gye nwoma no abɔfoɔ no nsɛm, na ɔkenkanee, na ɔforo kɔ Awurade fie, na Hesekia trɛɛ mu to Awurade anim. Na Hesekia bɔɔ Awurade anim mpaeɛ sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn a wote Kerubim soɔ, wonko wo ne Onyankopɔn asase so ahenni nyinaa mu. Wo na woyɛ ɔsoro ne asase. Brɛ w'aso ase, Awurade na te. Bue w'ani, Awurade na hwɛ. Na tie Sanaherib nsɛm a wasoma sɛ wɔmfa mɛsopa Onyankopɔn teasefoɔ no. Ewom, Awurade, Asiria ahemfo asɛe amanaman ne wɔn nsase, na watoto wɔn anyame agu ogye mu, efiri sɛ wɔnyɛ anyame, na ɛyɛ onipa nsa no adwuma. Dua ne ɔboɔ nko ara, na wasɛe wɔn. Enti afei, Awurade yɛn Nyankopɔn, di yɛn firi ne nsam, na asase so ahenni nyinaa hunu sɛ wo Awurade ne Onyankopɔn, nkutoo ara nko. Ɛna Amos ba Yesaia soma maa wɔkɔɔ Hesekia nkyɛn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, deɛ wobɔɔ me ɛho mpayɛ Asiriahene Sanaherib ho no mate. Yei ne asɛm a Awurade aka gu ne soɔ no. Ɔbaabu no Sion babaa no bu wɔ ne tia, yi wahi. Wakyiri na Yerusalem babaa rewo so ne tiri. Hwan na wasopa no, na waya no? Na hwan so na wama wɔ ne soɔ, na wama w'ani atra wɔn tɔn? Wode atia Israel Kronkronni no. Wabɔfoɔ so na wɔnam asopa Awurade aka sɛ, mede me nteaseɛ nam dodoɔ no maforo kɔ mmepɔ atifi. Lebanon mu no ho atɔn. Na metwitwa ne ntweneduro atentene ne pɛpɛ a ɛyɛ fɛ no agu, na makoduru n'atenaeɛ a ɛwɔ akyirikyiri ne kwaeɛberentuo mu. Me na matutu mmura, manom amanɔne nsuo, na mede me namrom mawe Misraim subɔnten nyinaa. Wonte sɛ mefiri me yɔɛ akyɛreɛ, na mefiri tete mmere mu na mehyɛɛ no saa. Afei na mama no aba mu, sɛ wɔnsɛe nkuro a afasuo atwa ho ahyia, ma no nnade dane akurɔfo akuakuo. Na emufoɔ no, wɔn nsa anso hwee yɔ, wɔn akoma tui, na wɔani wui. Wɔdane fofonwa so ahae ne wura mono, adan atifi wura ne awi a ama ne ho soɔ na ahoɔ. Na wasetena ne wadifire ne wo mu ba no, minim, ɛne wo dam a wobɔ no me soɔ no. Esiane sɛ wobɔ me so dam, na wahoahoa aforo abɛduru m'asom nti, mede me kaa bɛhyɛ wo hwenem, na mede me nareka bɛto wɔ no mu, na masane wo afa ɔkwan a wonam so baeɛ no so akɔ. Na yei nyɛ wo sɛnkyerɛnneɛ. Afei mu, muni ntwakaeɛ a ɛfifiriɛ, na afe a ɛtia mmienu no mu, deɛ ɛbɛdi akyire aba, na afe a ɛtɔ so mmiɛnsa no mu no, mungu na muntwa, na monte bobe nturo, na muni mu aba. Na Yuda fie mu wɔn a wagye wɔn afiri mu a waka no, wɔn ase bɛgye nhini bio,
na waso aba wɔ soro, na Yerusalem na nkae bi bɛfire, na nnipa a wafiri mu anya nkwa nso afiri Sion bepɔ so. Awurade ne nkutwe na ɛbɛyɛ yei. Enti sɛ Awurade se Asiria hene ho nie, ɔremma kuro yi mu, na ɔrento agyan mma ha, na ɔremfa ɛkyɛm mmehyia no, na ɔrenhɔre pie ntia no. Ɔkwan a ɔnam so baeɛ no so, na ɔnam bɛsane akorɔ, na kuro yi deɛ ɔremma mu, Awurade na ɔseɛ. Na mmɛwa kuro yi anim agye no, miara ne makoa Dawid nti. Na anadwo no ara Awurade bɔfoɔ firi kokum Asiria nsra mu nnipa 185,000. Na ɔsɔre anɔpa no, na hwɛ, na wɔn nyinaa yɛ awufuo afunu. Ɛna Asiria hene Senaherib sii mu saneeɛ, na ɔkɔtenaa Ninewe. Na ɔresɔre ne nyame Nesrok fie no, ne ma Adramelek ne Sarisel de nkrante kum no. Na wofiri mu firi dwane kɔ Ararat asase so. Na ne ba Esarhadon bedi n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 20. Nanu mu no, Hesekia yaree owuyadeɛ. Na Amos ba odiyifo Yesaia ba ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade sie nie, hyɛ wo fie nsamanseɛ, na worebɛwu, na worenya nkwa. Ɛna ɔdane n'ani kyerɛɛ ɔfasuo, na ɔbɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao Awurade, kae sɛdeɛ manante w'anim nokorɛ ne akoma a ɛyɛ pem, na mayɔ deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na Hesekia suu esu kɛseɛ, na Yesaia inya mfiri mfimfini abannwa no mu no, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, sane kɔka kyerɛ Hesekia, me man so hwɛfoɔ no sɛ Awurade, wagya Dawid Nyankopɔn sie ni. Mate wo mpaebɔ, mahunu wo nisuo, hwɛ, me na meresa wo yadeɛ. Da ɛtɔ so 3 na wobɛforo akɔ Awurade fie, na mede mfirinhyia 15 bɛto wo na so. Na mɛgye wo ne kuro yi afiri Asiria hene nsam, na mabɔ kuro yi ho ban, miara ne makoa Dawid nti. Na Yesaia se, momfa borɔdoma ɛto amra. Na wɔde ba bɛtaree ekuro no so, na wonya nkwa. Na Hesekia ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, ɛdeɛ ne sɛnkyerɛnneɛ sɛ Awurade bɛsa me yadeɛ, na da ɛtɔ so 3 no mɛkɔ Awurade fie. Na Yesaia se, yɛnya wɔ Awurade nsɛm nsɛnkyerɛnneɛ sɛ Awurade bɛyɛ ade a waka no. Sunsum no nkɔ anim ntwɛdeɛ 10, anaasɛ ɛnsane n'akyi ntwɛdeɛ 10. Na Hesekia se, ɛyɛ hare ma sunsum sɛ esane ntwɛdeɛ 10, dabi, na ma sunsum no nsane n'akyi ntwɛdeɛ 10. Ɛna odiyifo Yesaia frɛ Awurade, na ɔma sunsum no sane n'akyi ntwɛdeɛ 10. Ahas owia dɔn so ntwɛdeɛ a ɛsane dada no so. Ɛbrɛ no mu no, Babel hene Baradan ba Merodak Baradan soma ma wɔde nwoma ne ayɛyɛdeɛ brɛ Hesekia, ɛfiri sɛ ɔtee sɛ Hesekia yaree. Na Hesekia tiee wɔn, na wɔkyerɛɛ wɔn akoradeɛ dan nyinaa, dwetɛ ne sika ne nnuhwam, ne ngopa ne n'akodeɛ dan nyinaa, ne deɛ ohunu n'akoradeɛ mu nyinaa. Biribiara nni ne fie ne deɛ odi soɔ nyinaa mu a Hesekia amfa nkyerɛ wɔn. Ɛna odiyifo Yesaia baa ɔhene Hesekia nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, nnipa yi sisɛn, na ɛhe na wofiri baa wɔn nkyɛn yi? Na Hesekia se, ofiri akyirikyiri asase bi so na ɛbaeɛ, wofiri Babel. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛ na wɔahunu wɔ wo fie? Na Hesekia buaa sɛ, deɛ wɔ me fie nyinaa wɔahunu, biribiara nni m'akoradeɛ mu a mamfa mankyerɛ wɔn. Na Yesaia ka kyerɛɛ Hesekia sɛ, tie Awurade asɛm, hwɛ, nna bere ba a wɔbɛsoa deɛ wɔ wo fie nyinaa ne deɛ w'agyanom akora de abɛsi nnɛ yi akɔ Babel. Biribiara renka, Awurade na ɔseɛ. Na wo mma a wɔbɛfiri wo mu a wobɛwo wɔn no mu binom, wɔbɛfa wɔn na wakɔyɛ Babel hene aban mu apiafoɔ. Ɛna Hesekia ka kyerɛɛ Yesaia sɛ, Awurade asɛm a waka no ɛyɛ. Na ɔkaa sɛ, ɛnyɛ sɛ asomdwoe no nokware na ɛbɛtena me nna mu. Na Hesekia ho nsɛm kaeɛ ne ne mmaninneɛ nyinaa, ne sɛdeɛ ɔyɛ ɔtareɛ ne suka na wɔde nsuo no baa kuro no mu no, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu.
na Hezekia ne n'agyanom kɔdae, na ne ba Manase bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 21. Manase bedii hene no, na wɔde mfirinhyia 12, na wɔde hene mfe 25 wɔ Yerusalem. Na ne nadin de Hefsiba, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛ amanaman a Awurade tuu wɔn firi Israelfo anim no akyiwadeɛ. Na ɔsan sisii sɔnsɔnmmea a n'agya Hesekia sɛesɛe no, na osisii afɔrebukyia maa Baal, na ɔyɔɔ Asera nnua sɛdeɛ Israelhene Ahab yɔɔeɛ no, na ɔsɔree ɔsoro asafo nyinaa na ɔsom wɔn. Na osisii afɔrebukyia Awurade fie a Awurade kaa ho asɛm sɛ, Yerusalem na mede me din bɛto hɔ. Na osisii afɔrebukyia maa ɔsoro asafo nyinaa Awurade fie abannwa 2 no so. Na ɔmaa ne babarima faa ogya mu, na ɔyɔɔ abayideɛ ne adebisadeɛ, na ɔhyehyɛɛ asamanfrɛfoɔ ne adunsimfoɔ. Ɔmaa bɔne a ɔyɛɛ no dɔɔso Awurade ani so de huru ne bo, na ɔde Asiria ohoni a ɔyɔɔɛ no sii efie no mu. Efie Awurade kaa ho asɛm kyerɛɛ Dawid ne ne ba Salomo no sɛ, efie yi ne Yerusalem a mayi Israel mmusuakuo nyinaa mu no mu, na mede me din bɛto daa. Nanso meremma Israel nan ntu nkyini mfiri asase a mede mama wɔn agyanom no so bio. Na deɛ wɔnyɛ nkutoo ne sɛ wɔhwɛ yɔ sɛdeɛ mahyɛ wɔn nyinaa ne sɛdeɛ mmara a makoa Mose hyɛɛ wɔn no nyinaa teɛ. Nanso wɔantie, na Manase de wɔn yerae, ma wɔyɛɛ bɔne sene amanaman a Awurade sɛe wɔn firi Israel anim no. Na Awurade nam ne nkoadiyifoɔ no so kaa sɛ, ɛsiane sɛ Yudahene Manase ayɔ saa akyiwadeɛ yi, na wayɛ bɔne asene deɛ Amorifoɔ a wodii n'anim yɛɔyɛ nyinaa, na wɔde n'abosom huhuo ama Yuda nso ayɛ bɔne nti, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mede bɔne mereba Yerusalem ne Yuda so a obiara a ɔbɛteɛ no, n'aso 2 bɛyɛ ne twuoo, na mɛtwe Samaria susu homa mu, ne Ahab fie so taa homa mu aba Yerusalem so. Na mɛpepa Yerusalem mu sɛdeɛ ɔpepa ayowa mu, wɔpepa na wɔda ne butuo. Na mɛpo magyapadeɛ nkaeɛ no, na mede wɔn ahyɛ wɔn atamfo nsa, na wɔyɛ fonam ne fomfa adeɛ ama wɔn atamfo nyinaa, ɛfiri sɛ wɔayɛ m'ani so bɔne, na wɔahuru me bo firi da a wɔn agyanom firi Misraim baeɛ de besi nnɛ. Ne mogya a edi bem nso, Manase kaa pii pa gui, kosii sɛ ɔde hyɛɛ Yerusalem ma firi ano kɔpem ano. Ɛsono ne bɔne a ɔde maa Yuda yɛɛ bɔne, sɛ wɔyɔɔ deɛ ɛnyɛ Awurade ani soɔ no. Na Manase ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, ne ne bɔne a ɔyɔɔyɛ no, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Manase ne n'agyanom kɔdae, na wosiee no ne fie turo a ɛne Usa turo no mu, na ne ba Amon bedii n'adeɛ. Amon bedii hene no, na wɔde mfirinhyia 22, na wɔde hene mfie 2 Yerusalem. Na ne nadin de Mesulemet a ɔyɛ Haros ba a ofiri Yotba, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ n'agya Manase yɔɔeɛ no. Na ɔnantee ɔkwan a n'agya nantee mu no nyinaa mu, na ɔsom abosom huhu a n'agya somyɛ no, na ɔsɔree wɔn. Na wogya Awurade n'agyanom Nyankopɔn, na wɔanante Awurade kwan mu. Na Amon ko apam ne tiri so, na okum ɔhene no ne fie. Na asase no sofoɔ no kunkum wɔn a wɔpam ɔhene Amon tiri soɔ no nyinaa. Na asase no sofoɔ no de ne ba Yosia sie hene n'anan mu. Na Amon ho nsɛm nkaeɛ, deɛ ɔyɔɔyɛ no, wɔantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na wosiee no ne da mu, Usa turom. Na ne ba Yosia bedii n'adeɛ. Ahemfo nwoma ɛtɔ so 2 ti 22. Yosia bedii hene no, na wadi mfirinhyia 8, na wɔde hene mfe 32 Yerusalem. Na ne nadin de Yedida a ɔyɛ Adaya ba a ofiri Boskat, na ɔyɛ deɛ ɛtene Awurade ani so. Na ɔnantee n'agya Dawid kwan nyinaa mu, na wɔamane ankɔ nifa anaa benkum. Na ɔhene Yosia afe ɛtɔ so 18 no mu no,
ɔhene soma Mesulam ba Asalia ba ɔtwerɛfoɔ Safan ma no kɔ Awurade fie sɛ, forokɔ ɔsɔfopanin Hilkia nkyɛn na onyi sika a ɔde baa Awurade fie a ɛpono ano ahwɛfoɔ aboa no afiri ɔman no nsɛm no mma, na wɔmfa nhyɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no a ɔde wɔn asisi Awurade fie soɔ no nsɛm, na wɔmfa ma Awurade fie mu adwumayɛfoɔ no sɛ wɔmpempam efie no mu adango no, ne nnua adwumfoɔ ne adansifoɔ ne abantofoɔ no, na wɔmfa ntotɔ nnua ne aboa a wɔatwa, na wɔmfa mpempam efie no, nanso wɔne wɔn mmu sika a wɔde ahyɛ wɔn nsa no ho nkonta, ɛfiri sɛ wɔyɛ no nokorɛ mu. Na ɔsɔfopanin Hilkia ka kyerɛɛ ɔtwerɛfoɔ Safan sɛ, mahunu mmara nwoma no Awurade fie. Na Hilkia de nwoma no maa Safan na ɔkenkanee. Na ɔtwerɛfoɔ Safan baa ɔhene nkyɛn, na ɔde mu asɛm brɛɛ ɔhene sɛ, wɔn nkoa ahwie sika a ohunu no efie no mu no agu hɔ, na wɔde ahyɛ wɔn a wɔyɛ adwuma no a wɔde wɔn asisi Awurade fie soɔ no nsa. Na ɔtwerɛfoɔ Safan bɔɔ din kyerɛɛ ɔhene sɛ, ɔsɔfoɔ Hilkia de nwoma bi ama me. Na Safan kenkanee no ɔhene anim. Na ɛbaa sɛ ɔhene tee mmara nwoma no mu nsɛm no, osunsuane ne ntaadeɛ mu. Na ɔhene hyɛ ɔsɔfoɔ Hilkia ne Safan ba Ahikam ne Mikaia ba Akbor ne ɔtwerɛfoɔ Safan ne ɔhene akoa Asaia sɛ, monkɔ nkɔbisa Awurade ma me ne ɔman yi ne Yuda nyinaa nwoma a mahunu yi mu nsɛm no nti. Na Awurade abufuhye a adɛre atia yɛn no yɛ kɛseɛ, ɛfiri sɛ yɛn agyanom antie nwoma yi mu nsɛm no sɛ wɔbɛyɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no yɛn ho no. Na ɔsɔfoɔ Hilkia ne Ahikam ne Akbor ne Safan ne Asaia kɔ odiyifoɔ ba Hulda ɔyɛ Hahas ba Tekua ba ntaadeɛ sohwɛfoɔ Salum yere nkyɛn. Nso na ɔte Yerusalem fa a etia mmienu mu. Na ɔne no kasae, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, monkɔka kyerɛ ɔbarima a ɔsoma a mo me nkyɛn no sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede bɔne bɛba ha ne hafoɔ so, sɛdeɛ nwoma a Yudahene akenkan no mu nsɛm nyinaa teɛ. Esiane sɛ wɔagya me na wɔakɔhye aduhwam ama anyame foforɔ, sɛ wɔde wɔn nsa ano adwuma nyinaa rehu me bo. Enti m'abufuhyeɛ bɛdɛre atia ha yi, na ɛrennum. Na Yudahene a ɔsomaa mo sɛ mubisa Awurade no deɛ, sɛ monka nkyerɛ no nie, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Nsɛm a wateɛ no deɛ, esiane sɛ wakoma yɛ bɛtɛɛ, na wabrɛ wo ho ase Awurade anim. Sɛ wotee deɛ maka ɛha yi ne ɛhafoɔ ho sɛ wɔbɛdane amanfo ne nnome, na wasunsuane wɔn ntaadeɛ mu na wasu m'anim nti, me nso mate, Awurade na ɔseɛ. Enti hwɛ, mɛboaboa w'ano w'agyanom nkyɛn, na wɔbɛboaboa w'ano akɔ wo damena mu asomdwie mu, na wɔne renhunu bɔne a mede reba ha yi soɔ no nyinaa. Na wɔde asɛm no bebuaa ɔhene. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 23. Na ɔhene no soma ma ɔkɔboaboa Yuda ne Yerusalem mpanimfoɔ nyinaa no baa ne nkyɛn. Na ɔhene foro kɔɔ Awurade fie. Na Yuda mmarima nyinaa ne Yerusalemfoɔ nyinaa ne asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne ɔman mu no nyinaa, efiri nketewa so kosi akɛseɛ soɔ ka ne ho. Na ɔkenkanee apam nwoma a wohuu no Awurade fie no mu nsɛm no nyinaa gu wɔn nyinaa som. Na ɔhene gyinaa simpie no so, na ɔpam Awurade anim, sɛ wɔde akoma nyinaa ne wɔkra nyinaa bedi Awurade akyi, na wɔde ne mmara nsɛm ne n'adanseɛ ne n'ahyɛdeɛ so, sɛ ɔbɛma apam yi mu nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma yi mu no atim. Na ɔman no nyinaa kogyinaa apam no so. Na ɔhene hyɛ ɔsɔfopanin Hilkia ne asɔfoɔ a wodi soɔ no ne apono no hwɛfoɔ no sɛ wonyi nneɛma a wɔawe ama Baal ne Asera no nyinaa ne wɔsoro asafo nyinaa mfiri Awurade aban no mu. Na wɔde firi Yerusalem kɔhyee Kidron hom fofoa mu, na wɔde ɛho nson no kɔɔ Betel. Na otutuu asɔfohunu a Yuda ahemfo sisii a wɔhyee nnuhwam Yuda nkuro mu ne Yerusalem ho nsonsommea soɔ, ne wɔn a wɔhyee nnuhwam maa Baal ne owia ne ɔsrane
ne akyiri nsoroma ne ɔsoro asafo no nyinaa. Na oyi Asra no firi Awurade fie de firi Yerusalem kɔ Kidros bɔnhwa ho. Na ɔhyee no Kidros bɔnhwa mu. Na ɔyam ne sɛ mfuturo. Na ɔde ne mfuturo no gu nkurɔfoɔ mma damena so. Na ɔbubu nnwamannan a ɛwɔ Awurade fie a manwene ntwamutam ma Asra wɔ mu no. Na ɔkɔfa asɔfo no nyinaa firi Yuda nkuro mu bae. Na ogu sonsommea a asɔfo no hyee hɔ nnuhwam no ho fi firi Geba kosii Beer-Seba. Na oburii sonsommea a ɛwɔ deɛ wɔfa hyɛ ne kuro no so hwɛfoɔ Yosua pono a ɛwɔ kuro pono no mu benkum soɔ no. Nanso sonsommea asɔfoɔ no ammɔ Awurade afɔrebukyia so afɔdeɛ Yerusalem. Na wodi apiti no bi wɔn nuanom mu. Na ogu Tofet a ɛwɔ Hinua mma bɔnhwa mu no ho fi. Na obiara amma ne babarima anaa ne babaa amfa ogya mu amma Molek bio. Na oyi apɔnkɔ a Yuda ahemfo de ama owia no Awurade fie no ano de kɔ opiani Natan Melek da a ɛwɔ akyire abannwan mu no ho. Na owia nteaseɛ nam no wɔde ogya hyee. Na afɔrebukyia a ɛwɔ Ahas abansoro dan atifi a Yuda ahemfo sisiiɛ ne afɔrebukyia a Manase sisii no Awurade fie abannwa mmienu no soɔ no ɔhene dwirii. Na oyi firi hɔ. Na ɔde ne mfuturo koguu Kidros bɔnhwa mu. Na soronsonmmea a ɛwɔ Yerusalem anim a ɛwɔ ɔsɛeɛ bepɔ nifa so a Israelhene Salomo si maa Sidonfoɔ Astoret a ɛyɛ akyiwadeɛ ne Moabfoɔ Kemos a ɛyɛ akyiwadeɛ ne Amonma Mekom a ɛyɛ atantaneɛ no ɔhene guu ho fi. Na obubu adum no na otwitwaa Asera nnua no na ɔde nnipa nnompe guguu anan mu. Ebio nso afɔrebukyia a ɛwɔ Betel sonsommea a Nebat ba Yerobiam a ɔmaa Israel yɛ bɔne no yɔɔeɛ no afɔrebukyia no nso ne soronsonmmea no oburii. Na ɔhyee sonsommea no yam no pasaa sɛ mfuturo. Na ɔhyee Asera nnua no. Na Yosia danee ne ho na ohunu adamena a ɛwowɔ bepɔ no so hɔ no. Na ɔsoma ma ɔkɔfaa ada no mu nnompe bɛhyee no afɔrebukyia no so guu ho fi. Sɛ Awurade asɛm a Nyankopɔn nipa a ɔka nsɛm yi no pae mu kaeɛ no teɛ. Ɛna ɔkaa sɛ, ɛnkayɛboɔ bɛn na ɛwɔ hɔ a mihunu yi. Na kuro no mufoɔ ka kyerɛɛ no sɛ, Nyankopɔn nipa a ofiri Yuda baeɛ na ɔbɛka adeɛ a wayɔ Betel afɔrebukyia yi no damena. Na ɔse, momma no na hɔ, mma obiara nhanyan ne nnompe. Enti wanka ne nnompe ne odiyifoɔ a ofiri Samaria no nnompe. Na sonsommea dan a ɛwɔ Samaria nkuro mu a Israel ahemfo yoyɔɔyɛ sɛ wɔde rehuru Awurade boɔ no nyinaa nso Yosia yiyi kɔe. Na ɔyɔɔ no sɛdeɛ ɔyɔɔ no Betel no ara. Na ɔde sonsommea asɔfo a wɔwɔ hɔ no nyinaa bobɔɔ afɔrebukyia no so afɔdeɛ. Na ɔhyehyee nnipa nnompe wɔ so, na ɔsane baa Yerusalem. Na ɔhene hyɛ ɔman no nyinaa sɛ, Muni twam ma Awurade mo Nyankopɔn, sɛdeɛ wɔatwerɛ no apam nwoma yi mu no. Na efiri atemmufo a wɔbuu Israel atan no brɛ so, ne Israel ahemfo, ne Yuda ahemfo na nyinaa, wɔani twam bi sɛ yei, gye ɔhene Yosia afe a ɛtɔ so 18 no mu, na wɔdii twam yi maa Awurade Yerusalem. Nanso asamanfrɛfoɔ ne adunsimfoɔ ne efiahoni ne abosomahoni ne akyiwade a ohuu no Yuda asase soɔ ne Yerusalem no nyinaa, Yosia yi gui so ɔbama mmaransɛm a wɔatwerɛ no nwoma a asɔfoɔ Hilkia kɔhunu no Awurade fie no mu no atim. Na ne nsa so hene bi ani n'anim a ɔde n'akoma nyinaa ne ne kra nyinaa ne n'ahoɔden nyinaa dane baa Awurade nkyɛn sɛ Mose mmara no kyerɛ no. Na n'akyiri nso obi ansɔre a ɔte sɛ ɔno. Nanso Awurade annane amfiri n'abufuhyeɛ kɛse a ɛdare tia Yuda, abohuru a Manase de huru ne boɔ no nyinaa nti no mu. Na Awurade kaa sɛ, meyi Yuda nso afiri m'anim, sɛdeɛ meyii Israel no, na mapo Yerusalem, kuro a mafa yi ne efie a mekaa sɛ, me din bɛtena hɔ no.
na Yosia ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɛɔyɛ nyinaa wantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Ne brɛ so na Misraimhene Faro Neko tu ba bɛne Asiriahene koeɛ Eufrata subɔnten ho. Na ɔhene Yosia sim kohyiaa no, na ɔbɛtoo no okum no Megido, na ne nkoatwe ne funu no te aseɛ mu firi Megido de no baa Yerusalem, na osie no ne da mu. Na asase no sofoɔ no fa Yosia ba Yehoahas sraa no sie no hene n'agya anan mu. Yehoahas bedii hene no, na wadi mfirinhyia 23, na odii hene abosome 3 Yerusalem. Na ne nadin de Hamutala a ɔyɛ Yeremia baba a ofiri Libna, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ n'agyanom yɔɛ no ara. Na Faro Neko kyekyere no Ribla, Hamat asase so sɛ onni Yerusalem so hene, na ɔde dwetɛ dwetikɛseɛ ha ne sika dwetikɛseɛ biako too asase no so. Na Faro Neko de Yosia ba Eliakim si hene n'agya Yosia anan mu, na ɔsakyerɛ ne din too no Yehoakim. Na Yehoahas deɛ ɔfa ne kɔɔ Misraim na okowuu wɔ hɔ. Na dwetɛ ne sika no Yehoakim de maa Faro, nanso ɔbɔ asase no boɔ sɛ wɔma sika no sɛdeɛ Faro kaeɛ no. Obiara sɛdeɛ ne boɔ bɔ teɛ no, ɔgyee dwetɛ ne sika no firi asase no so nkurɔfoɔ no nkyɛn, sɛ ɔde rekɔma Faro Neko. Yehoakim bedii hene no, na wadi mfirinhyia 55, na wɔde hene mfeɛ 12 Yerusalem. Na ne nadin de Sebuda, ɔyɛ Pedaia baba a ofiri Ruma, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ n'agyanom yɔɔyɛ no ara. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 24. Ne brɛ so na Babelhene Nebukadnezar tu baeɛ, na Yehoakim yɛ no akoa mfeɛ 3, na ɔdane tee ne so atua. Na Awurade somaa Kaldeafoɔ asafo, ne Siriafoɔ asafo, ne Moabfoɔ asafo, ne Amonma asafo baa ne so. Na ɔsomaa wɔn baa Yuda so sɛ wɔmɛsɛe no, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam ne nko adiyifoɔ so kaeɛ no teɛ no. Awurade anum asɛm nko so na yei nam baa Yuda soɔ, so obeyi wɔn afiri n'anim, Manase bɔne nti, sɛdeɛ ɔyɔɔe no nyinaa. Ne mogya edi bem so a ɔka guiɛ a, ɔde mogya a edi bem hyɛɛ Yerusalem ma no nti, na Awurade ampɛ sɛ wɔde firie. Na Yehoakim ho nsɛm kaeɛ ne deɛ ɔyɔɔyɛ nyinaa, wantwerɛ no Yuda ahemfo brɛsosɛm nwoma no mu. Na Yehoakim ne n'agyanom kɔdae, na ne ba Yehoakin bedii n'adeɛ. Na Misraimhene ankɔ so amfiri n'asase so amma bio, ɛfiri sɛ Babelhene agye deɛ ɛyɛ Misraimhene deɛ nyinaa, ɛfiri Misraim subɔnhwa no kosi Eufrate asubɔntene ho. Yehoakin bedii hene no, na wadi mfirinhyia 18, na wɔdii hene abosome 3 Yerusalem. Na ne nadin de Nehusta a ɔyɛ Elnatan baba a ofiri Yerusalem, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ n'agyanom yɔɔyɛ no ara. Ɛberɛ no mu na Babelhene Nebukadnezar nkoa tu baa Yerusalem, na kuro no dii kamu. Na Babelhene Nebukadnezar baa kuro no so, nso na ne nkoa ka no ahyɛ mu. Ɛna Yudahene Yehoakin firi adi kɔɔ Babelhene nkyɛn, ɔno ne ne nkoa, ne ne mmapɔmma ne n'apiafoɔ. Na Babelhene faa no, n'ahenni afe a ɛtɔ so 8 no mu, na ɔkɔfaa Awurade fie akoradeɛ nyinaa, ne ahemfi akoradeɛ firi hɔ kɔe. Na otwitwaa sika no maa Israelhene Salomo yɔɔ no Awurade aban mu no ho sika, sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na otuu Yerusalem nyinaa, ne mmapɔmma nyinaa, ne mmarima a wobetumi nyinaa kɔe, nnipa 10,000 na ɔde wɔn kɔɔeɛ, ne adwumfoɔ ne atomfoɔ nyinaa. Wɔanyɛ obiara, gye asase no so nkurɔfoɔ ahiafoɔ nko. Na otuu Yehoakin kɔɔ Babel, na ɔhene na ɔhene yerenom ne n'apiafoɔ ne asase no so atumfoɔ, otuu wɔn firi Yerusalem de wɔn kɔɔ Babel. Ne mmarima akɔfofoɔ nyinaa 7,000, ne adwumfoɔ ne atomfoɔ 1,000, wɔn nyinaa mmarima a wotumi kɔɔ ɔsa. Na Babelhene tuu wɔn de wɔn kɔɔ Babel. Na Babelhene hyɛɛ n'agya nua Matania hene sii n'anan mu.
na ɔsakyerɛ ne din too no Sedekia. Sedekia bɛdii hene no, na wɔde mfirinhyia 21, na odii hene mfeɛ 12 Yerusalem. Na ne na din de Hamutala a ɔyɛ Yeremia babaa a ofiri Libna, na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛ Yehoiakin yɔɔyɛ no ara. Na Awurade abufuo so na ɛnam baa saa, Yerusalem ne Yuda, de kosii sɛ ɔtoo wɔn firi n'anim guiɛ. Na Sedekia tee Babelhene anim atua. Ahemfo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 25. Na n'ahenni afe a ɛtɔ so 9, bosome a ɛtɔ so 10, da ɛtɔ so 10 no, Babelhene Nebukadnezar ne ne dɔm nyinaa baa Yerusalem so bɛkyeree so nsraban, na ɔtotoo ho pie hyiae. Na kuro no dii kamu kosii ɔhene Sedekia fe a ɛtɔ so 12 no mu. Bosome a ɛtɔ so 9, da ɛtɔ so 9 no na ɛkɔm no mu yɛɛ den kuro no mu. Na aduane biara ni hɔ mma asase no so nkurɔfoɔ no. Ɛna otuu kuro no mu tokuro hyɛnee mu. Na mmarima akofoɔ no nyinaa dwane anadwo fa afasuo 2 a ɛwɔ ɔhene turo ho no ntam pono mu kɔe. Enso na Kaldeafoɔ no atwa kuro no ho ahyia, na ɔfa Araba kwan so kɔe. Na Kaldeafoɔ dɔm tii ɔhene no, na ɔkɔtoo no Yeriko mpaprɛ so. Na ne dɔm nyinaa firi ne ho petee. Na ɔkyerɛ ɔhene no de ne kɔmaa Babelhene wɔ Ribla, na obu no atɛn. Na okunkum Sedekia mmabarima n'anim. Na ɔbɔɔ Sedekia ni, na ogu no nkɔnsɔnkɔnsɔn, na ɔde no kɔɔ Babel. Na bosome a ɛtɔ so 5, da ɛtɔ so 7 a ɛne Babelhene Nebukadnezar fe a ɛtɔ so 19 mu no, Ankɔbiahene Nebusaradan, Babelhene akoa baa Yerusalem, na ɔbɛhyee Awurade fie ne ɔhene fie ne Yerusalem afie nyinaa, na ɔde ogya hye afie akɛseɛ nyinaa. Na Kaldeafoɔ dɔm a wɔka Ankɔbiahene no ho no burii Yerusalem afasuo no hyiae. Na nkurɔfoɔ no nkae a wɔkaa kuro no mu ne awayefo a wɔwae kɔɔ Babelhene nkyɛn ne nkurɔfoɔ yuu no mu nkae no, Ankɔbiahene Nebusaradan tuu wɔn kɔe. Na asase no so ahiafo no bi deɛ, Ankɔbiahene no gyaa wɔn hɔ, sɛ wɔnyɛ boboyɔfoɔ ne akuafoɔ. Na kɔbere adum a ɛwɔ Awurade fie no, ne nsugye nakaa ne kɔbere po a ɛwɔ Awurade fie no, Kaldeafoɔ bubui, na wɔsoaa kɔbere no kɔɔ Babel. Na nsena ne sesadeɛ ne adumgya ne nwowaa ne kɔbere nneɛma a wɔde yɔɔ ɔsom adwuma no nyinaa wɔfae. Na nson kukuwa ne nkoraa no, deɛ ɛyɛ sika no sika, ne deɛ ɛyɛ dwetɛ no dwetɛ na Ankɔbiahene no fa kɔɔeɛ. 12 no, ɛpo biako no ne nsugye naka a Salomon yɔm a Awurade fie no, nneɛma yi nyinaa kɔbere no wankari. Ɛdum no biako korɔn yɛ basafa 18, na ɛso duntire no yɛ kɔbere, na duntire no korɔn yɛ basafa 3, na ntentan ne atoa ban sɛsoɔ wowɔ duntire no ho hyia, ne nyinaa yɛ kɔbere. Na saa na odum a etia 2 no nso teɛ ntentan no ho. Na Ankɔbiahene no fa ɔsɔfo titire Seraia ne ɔsɔfo a odi soɔ Sefania ne apono no hwɛfoɔ 3. Na kuro no mu nso ɔfa opiani baako a wɔde ne sii akofoɔ no soɔ, ne ɔhene afotufoɔ mu mmarima 2 a ohunu wɔn kuro no mu ne ɔtwerɛfoɔ, ɔsahene a ɔpɔn asase ne so nkurɔfoɔ kɔ ɔsa no, ne asase ne so nkurɔfoɔ mu mmarima 60 a ohunu wɔn kuro no mu. Na Ankɔbiahene Nebusaradan faa wɔn de wɔn kɔɔ Babelhene anim wɔ Ribla. Na Babelhene bobɔɔ wɔn kunkum wɔ Ribla wɔ Hamat asase so. Saa na otuu Yuda firi wɔn asase soɔ. Na nkurɔfoɔ a wɔkaa Yuda asase so a Babelhene Nebukadnezar maa wɔkaeɛ no, wɔde Safan ba Ahikam ba Gedalia sii wɔn so hwɛfoɔ. Na dɔm no asafohene nyinaa, wɔn ne wɔn mmarima tee sɛ Babelhene de Gedalia asi ɔhwɛfoɔ no, wɔbaa Gedalia nkyɛn wɔ Mispa. Netania ba Ismael ne Karia ba Yohanan ne Netofani Tanhumet ba Seraya ne Makatni bi ba Yasania, wɔn ne wɔn mmarima. Na Gedalia kan wɔn ne wɔn mmarima ntam, na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monsuro Kaldeafoɔ nko ano, montena asase yi so, na monsom Babelhene, na ɛbɛwie mu yie. Na bosome a ɛtɔ so 9 no,
Elisama ba Netania ba Ismael a ofiri ahemfo abusua mu bae na mmarima duka ne ho na ọbɛka Gedalia ma no wui ne Yudafo ne Kaldiafo a wɔka ne ho Mispa no nso ɛna nkurɔfo no nyinaa efiri akuma so kosi ɔkɛseɛ soɔ ne dɔm so asafohene no sɔre kɔɔ Misraim efisɛ ne wosuro Kaldiafo no na ɛbaa sɛ Yudahene tukuro afe ɛtɔ so 37 bosomi ɛtɔ so 12 da a ɛtɔ so 27 ɛne afe a Babelhene Ewi-Merodak dii mu hene no ɔmaa Yudahene Yehoiakin tiri so firi neduadan mu na ɔne no kasaa kasapa na ɔmaa n'adwa so maa no kyɛnee ahemfo a wɔne ne wɔ Babel no adwa na ɔmaa no yii n'afiase ntaadeɛ na odidii n'anim daa ne nkwa na nyinaa na deɛ ɔde ato hɔ sɛ wɔmma no daa no na efiri ɔhene nkyɛn na ɔde ma no da biara ne ne deɛ ne nkwa na nyinaa